to on Toma, Sasese Otio, Nana Krobea, I'm more fire, Kajagum, na yetio. Dumia no bo abusia fo ema munyina ha we Asem Beba Dabi kase e braso yasin konwa emunsam de eye bebre ensam no e de ba no doso de edi mu akotene ebinie kan kwanhia bi asi ewo kintampo ne mfafra mu ama eni enyan pa fa service fa kasa de asi ye de bremo na ye bekwa akopie mu ewo epoye mantamu arehosam a efiri ho eba ene se akwada kra emfianso ba galamse amana wakotom sanso na odwali chirem ewo kumase ane bo rating pon so a wana afo hyen ene wana wode ehyen eye adwuma ntokwa pipe dia na asie Interior Minister dia baba trivia wo chiremu ese June ne da etoso ensia eye afofida na mochiremanfo da bia mochireman minim se mochireman ka ho de a okomu nya mo ye mochiremanfo omo de ato dwa se enkrofo bi de asem bi ato omo so okroma pa mochiremanfo bu afu ebusia emu chiremu ye de ba efunu obagia na omo nje afofro bebreka ho ne aboaboa no awie ye de som ye famu aseda ne maboafo a ye tena sise ya wobo e chido mansam ahodo no ye kenkan ade ema mo perfect series books ose wo ba no ne dache eho hia ne pa wonya nwoma bi mu abofra na ebeboa no ye wo English language books ahodo bi wo hodma basic kwankosi JHS3 award people history of Ghana RME computing credit art textbooks ahodo nyina ebi ewo ho ye mana fe ne ade omko school no ya na akwa ye coloring writing painting ne ye keka ho ni nyina emungoma ne colors ni nyina mde bedi agro ebi ewo perfect for ho schools ahodo amutiye mo mock exam terminal exam midterm exam famra ya sate question no sans supply we leakage bi anim akwada ne twira wotwo bi si nunu ho de na sa afade ama akwada no we cha kwan ewo aputu ben station no am wo won kran dia no abadanso man first stop ne no hu donti fiti akwada no kindergarten akosi JHS level book bi a wo pedi ama wo banom ko bookshop bi na kaso perfect series books ye benya bidia maw ya homa ne ye 0243 299 938 and 0540 755 465 otak iyopa leginum nanu huada na nyasem ketwa kra ewo asamwase see life wa Olu's kitchen na odachna yenyina yehia ewo AQ3 event center wodenche moso ehona yede Yofa Champions League final no efri ade abro ne senti yesi atonsa de afra obibia we sikatwe bia ne sikadie bia de nim munyina momra meka agodiem akromfo ne ho no amuni agro no mane nyede ehona commentary ne discussions ahodo ni nyina yehia ne ade ambra enti wadachna de ahia ne nzu sa obehe Yofa Champions League final ni bidia na wuhia ye ewo AQ3 event center ya eno ewo denche moso minim ba bia osisi a na emom ye wo teka de bra me bewura ha na ewiem ohye na ewiem ya hye sanso so onya bibi edbo no na krewa vitamilk na mekan farmer wo free ye dio no ni omo baaye wo ni ehwem da vitamilk na ano ne ye kama papa o ma so to vitamilk choco vitamilk banana vitamilk strawberry and vitamilk soya milk no na we no odi eye Ghana ya yen kwadu yen strawberry ni soya milk no na soya bean na ye kama panti ahode wom natural cocoa so no de choco no enti calcium omega 3 omega 6 omega 9 ne ahwanani ahodo bi ese won bia no akoda no maye pani no maye nto bia vitamilk na provision bia ben bia ukwa abusa vitamilk no top bobi guade so ne moa ema so nya apomden na bibia enkoye mfa nwema na so yasen de nsem yi ebe so mwe nsem for pani of agina ntwo si akwa so kroje ye ka say papilo ebo echidom jataba lion children enso e wa hanom enna ye nua kwade atom Facebook line so take 102.9 FM so ne no aten kamedian kwame Johnny Mboaten Professor Kokoto na afi Mami ajwa nyanta tando ensem no nie Asem Beba Dabi asam de beba sem paninsis asam ba frasem na ye tra asam na asam maye a ubu asam enye yi na de oba de obu eye ni sentie de se sa do ani kirem ewo kintampo bunu east mantam ni mu a o kire se kan konhia trofo bi asi abusia bra Facebook live this will take 102.9 FM na for ni be hwa de wo se kintampo Waterfalls junction hono mu a na ka kese ibie we no kire mu a
car mienu ba ko bo say a whole track ana ene car ba ko dia ko bani pass e gwan we ne tanker track ni bia na o kire ma bani say gwan no abrante ba ko o track ni mu die wono no wan kan je kura no mo dia de kata ne so no oh brother nyankrompo bro take en Facebook ni do hwe Ghana National Fire Service what tia mo na bom to do hono mo a na ebi maka kem to mtwitwa no mu munna na o kire se o mu prepare ne mu odin pa ya na yasem ketwa na branch ba ko kire mu abro fa na se timkeja odni duru ya sabia no na se fofia nto ata do di abamo na branch na free we ya bre no mi na Africa ni mu no ye ni papa na oh Ewurade Nyankrompo wa mresa an Fire Service for you no na da so no anu ka ho bi ma akọ bunu East Mantam ni mu a ni okasa di ma num judgment ko no ADO1 Victor John ono take as ye bonko mo kirikiri mu araho se me de bai we are around 12:14 enyantie we share ho say accident bi SU Kintampo Tamale highway no so nti empofrimu no mrante ama my mrante na echo accident scene na mkoduru na no kre dam say other passengers are use that route no stop your mujina ho omo train fire for nti ekọ na say nipa bre passengers ni bi atrape wo my nipa 5 no mote ho car bi say HO truck bi that is the name of the brand and driver na otwine de na wa trape wo car no be other passengers no we were able to rescue them and then send them to the nearest hospital but na driver na wo fika na de wa trape wo mtie me ho na ye mrante no de ye mfidi na etimi di twitwa car no etwitwa gate no e ma nyame adom etimi no Africa no nana wayemre like why motionless no we are not professionals to pronounce somebody dead but now you saw say why motionless and they don't call the nearest hospital until medical doctor approve say that driver was dead before you even got there. Not fuel tanker no na registration number ni GN 4895-20 GN 4895-20 and who track no so no there is a registration number ni GE 5-23 na nipa 5 na ete da ho car no and itimi 5 without any stress but driver ne de no na what trapo ewu mu kakra na emrante no ebre ho but nyame adom itimi body no free car no track and that fuel tanker na drivers in the meeting they will be a ho anchor to where the other car na ka ho no na utimi nyamedia so here ye de omoko Kintampo Municipal Hospital nti ho na omoba pra na ne the body of the deceased no nyina ewo omoba pra na receive medical attention ewo sa hospital Ednia yeti ye ni okasa de madum judgment ko no ewo bunu East Mantam ni mo AVO1 Victor John na yakwa piemu ewo achim abomosu eno ewo etiwa west mensinu emu ewo epoye mantamu arehosem afiri ho eba ene se akwada ba mu a ya wanya emfie no ensum sabre ya yakasa die wakwa akoto galamsi amana ensu ogumo ama sabre ya yakasa enipamro wabre nipa eba ye ya womu yi akwada ne die na se akwada no wafiri mu amane no ekere se galamsi no die kopiem ho de a wo matuni hatuni ha enti akwada ne namwa na epa no wahotro nti ena ede no ekohye amananim wabra nkrofo eba ye ene rescue team fo nso be ye de womo ebe ye nyina no nese womo yi akwada no nese wafiri mu aka ho ebi ema aban na mu senior wo ho Amo Johnson wade atudwa esese na mayemfo womo nso de kebie womufo nso de sanse galane de ne enkrofo mfa ho se eye ufie eye wafichire ya baba abetu ekunkrofo ma ekunkrofo nanso de enkrofo ye wono madwene se won be ye no ano mu ye na ka ho bia ede akwada ya wanya emfie ensun ni woi aba ni nyina mu no wabo amane ede atudwa wo kire mu ese
Iriemu mapa ya ewo asemi ngotitiw ene nkofo bia wo moto fo magudie wo sensa sisen so se kwaye ewo sa wo ye fa won ho no wo mbeye wo ma cheche machines ne bebre a yesizi ya ni nyina pa kodi aban wo nan so nkame ya se nkofo bi de wo monteye si ya se ma me anya gala no eno anu wo beye enti na so ye no se wo no akwakwaya aban na musini wo hode wo mbeye wo ma famudie biada na galam se ni tuwa esenso sensa se ekunkrofo no wamo atumi ama enkrofo agyae ewo empatemu abusiafo yedikasia no ba santimantem ha enche bia na GPRT mpanimfo ne won na eka bia wamu ewo ka akoni abadie hu nsemu ade ba montin so se ka hyentiade no wote so wahama wo pan no edunum na udru kumasi ane bonwire timpon so a wona efiri kumasi kejeti ane fafrem ko bonwire wona efiri bonwire eba kumasi krupon imo kire se ansa na ntumu ne beba na nante so ne beba no na wagisiri nso tibrante so ba mo twe chiro dia ne krata disi so sesen ya no mu ze da bi ebeti abasidi nsia eba ahyankafo no ne wonu nyina kobenkro mu mate so ya cha se omodi akoni aba afa yinu kwadwo yom se da bi ya na yeka se ebeti so abasidi nsia ze ya je sidi nsia ne mpeso no aduonum esese 50% na mo se he ne ha ebusia ne behwe pani behwe nya asem ketua entokwa ka nimu na nyeka ba ko pensu baby abedu bia omone ahyankafo ne metifo no ekontokwa na o hia mechi ne bia na no ya no na pagan bi so on mo ko mabo mo so anu ya papa bu asabe oba atwena no fia sa ahwea o so mo so ye wo a o rebe ho kra so odi mate no uti se anoma osu a okwa wada na odi ama sa na mate ni so uti se krata wa twra so a okwa watena se na o mu twabo mo ho sa na pagan ndi atodwa se pa so metia se ma santumi akoso de enkapata ya aboa enkabo ni ntwa kokotinto mo sasa mpanimfo mram anya se ne ntokwa no de omba kosi se de besie bra omone ya ma ne boni mame akoso agemfo asande e kasanse me tu dwa enie said you are 20% to be twa wa ha o adi o ade tie de to me no ma foka na bana obi adi sesi di e adi jam 20% ma ya be no o de sa ya be na ho de sa skala to so mama adwa da ba nyina no mo di bon resa bi series abra series e tie de na de mo je ayi na mo ya sa de bia na pe na nyum na me free wa me buy me ba 7 series na e je me anopa me sa kwa 50%. Yentiase. Me pacho me bana ebra na esesi 50%. Me pacho omo se omo ne omo union akasa. Ama union se omo fa 50% ensan toto so. E wa bra omo ne passengers enka hwe. Mpanyfo bia anim. Awasanka omo grant interview. Ema omo publish mo bia hu se ya toto fa anim. Se ne be ya even po awasanka omo print bobo kam ne hu se fa ne yesi. Eni kwa so omo ade omo pe eto fa anim se ne omo pe no. Eyesa de bia na ye wo ka anim. Me for the menu and kind so. I was a common operation my who say fair no say because anopa me for car aba from omoji be say cities. Area so there almost 50% abeka ho. Me ni be 50% mo fa ya mo de abeka ho. Almost omo no union penifo and say union for penifo so mo fa 50% and to so. Nti omoje say 50% area yi. Abusiafo we passengers bia onmo fro shine free. Kumasi ko bonwire wona free bonwire ko kumasi wakosem ane atie. Na soafo a wono na ehwe afisam enho ansam so wono kroya na eye mrashebdwane a wogina mu ema adehya wowo asonwase ewura mutaka mubarak mohammed sabre na so ye ede krata aba krata womode aba ni nyina da womo ka kire Ghana fo se June ne da etoso ensia Wamayi mo eye afofida kase pa yenuanom enkramofo no wei afahye no de etoso mienu de so pa ya womo ekunkunkunkumwa no womo yadoye womo nuanuane no womo che no eduru ho enti ne senti no June da etoso nsia no Ghana hafa na ba bia yenkoba na ediba de sanse eno akwakoye afofida ye de eboama yenuanom wonom afahye no atumi akoso ne senti enkrata hodra wode atudwa no akirese
ekoma asa na nche ye ne ebo mamane se ebi mokura tu wo man mu a wo mo ekopie mu ene emeka kwantuo ya wo mo nyina ekwa mpaye na wonom aboa se afahye de etoso mienu no alamoa na bibia da enya jojo ne senti eja no afedie abantempa dunda etoso ensia no na se ye yesia odo ada no ye nyina ya boa ye nwanom nkramofo no amadwumadie no aye kama ne senti ene wagina so ede sakrata ya ba wo bogana fo nyina da mane se eye afofida ewo oman emu ye kasia ne ko mochre na abusia mochre ya ko no nyese bia yefunu bi wo ho ne yekwa akoyie yefunu nyanko duru ho na ona eye adwuma mochre ho mochre manfo no wonko kwa pai wo kire se na se wo ho no ma se bia nka mochre man apon adwuma woko na obi mochre man no ama ne nsa so ju utu ya se muna ya mu ni funu da no no mabusa ena mochre man fo ne busa se why the car asem no so mo mochre man fo eni funu da omo kire se ne obi wo ho no ma ofiri mu no okwa utimi se funu ho fe ebeza se mochre man fo na to mu de afimi hyehyehye na sampo na de aduro ni ade be ho ma dipa na kwa asam ado anse wakọ ntinipa no asam na so de ntwide na eduru asam ado ho na oba Asante mantem han ma titira ni di ma wana eye adwuma mo kyere ho owura ebeneza tokwa mankwa asirifi no na oba ma ne se sansa na nkrofo ka no enye no kreda se omo mo kyeremanfo ene efunu eda wasi firim resante ni amokan ye obi enu onya adansidi ya kyere sa mpa mo kyeremanfo ni funu da enti efiri na akro to preja de ma wiase nyina se wunya wonnim na okase mo kyeremanfo ni funu dom no bekokoto no do dura asem di bia na bia ma kyeremanfo ni funu da ya ko atrɛ wanso no wa ba be kyerem e de akyerɛ wo mom enti efiri na akro wo stress aso egwo mu fin pa wono ma kyereman kra ndi nya dada na sa de wie ko ka ho enti omo sra gana fo nyina se sansem na mframamuo se mo kyeremanfo ani funu da no wunya wo mfemfemu ana evidence bia fa branya sa munya kanya sa dia mo hwe onu beko aseni bia ye gina we suna nsema hodo aboabo no ni nyina yatumi ede asi ewa hasamfo ofa John Entry bosia kon labo na bedi akire nana kwadwo apia enoba afia aboadwowa ejasam papilo kan no kroya na bebo ye chidom kwada ma Facebook ne so oni sinema ne mozi bebia wo biada wonso wonya bi ehweye asomfonom no yemienu midin Mami ajuwa nyanta tando meni Kwame Ajani Boatin Professor Kokoto yesoso na yesoso na ya Asem Beba Dabi jata no amu wa ha jata ba enso wa ha the lion children baby obia no fast no ene efie na nsa na jata ne beba mu no me fa birthday wish we ento so happy birthday ko ede ama justice upon boache uye mia meba nimpo me bra panyini ba no justice and then onya 2 years o maame Angie o papa good day o se wanom ye do so papa ye se ye do erade ema wonya okese na daddy said ye fra wo no e na kwakwa wa wo daddy nkwatentia hodin bom ene ye sere edema happy birthday baby boy we love you so much akra yaka no eye wo dia mo na nefie wani kire hen nefie dia nowhere to go say sani ye wasre chiuti ko biao serie na wasre no nim ni bi dia nchira me odi Asem Beba o sound serie na wasre no onim ni din nchira me dia onze ma ye na senza mo ho na keska no mate so ana wo matum akwade ya chense ebi mu atiso ebi mu nso gina dio mu gina ade no ade nti da ntumu ba ekọ from na nti so abade a na video sa hodo e ba so omo bo amafo brumeti fo no amachi me bam ti se driver ba ko kacha sister ba ko sina ho de ko family so metwa blocks man no aka chense won ti so ene ba ye nko a omo feel say bibia ba ye pushi de mam edwadifo nti bibia so obi a ye de opeba driver for de asa ye pese ye hyewo mo ase chia ne chi munyewi eno ne de nti a na we ye nhye tubu ye wo mo abedwakua mo amode mo hu nyina hye wo no mo nsa se ba se ye ntuma eye sankofo ya ne de ba ede percent ya ya weke nyina de ba ema ye nyina ye de adwuma na de nti na sente so nso aba na se akuo no adi ntumu ba no o ma asa de nte so aba eye nhye de mamo
we nyanhye enyanhye well yadamrose Adofoni adehye 102.9 ahaye Otech ena wiei ensam wo ho ena nso ye fiada ena eye fiada etwato e wo saa bosome mu adehye bosome no ena ye fiada etwato ochena ne ye de adehye bosome na eba na wieye tweme ene ye wonsam ka won komobo me ba sisi ya apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Plaxmox Mr. No, malaria dronana. Anne, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a cool malaria one in Yina. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plasmox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox Mixer, 1 nomono, and 2 malaria and asakura. And yes, I be a doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo and Quadawan in Field in Nunca. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Perfect series books here. Oh my me koto bi mama no. Oh wajajai. Aboa wa mo say what to make in kind kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. A free basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne ban combine so or nina bi. English nom and maths nom me say books be anywhere. Perfect series, any B, na GS, any naka, and so I'm approver into a battle bia koto be maneba. Hey, and na say we there. So could be crab to me akochu akoton. I'm an student so. Na eno kura die. What table one so say three. We almost have certain mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master school so a here wamamua. At to phone call putuaja station wa. And crying down so mine. First stop. Any your mama beer. Your tonto books beer. From 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomodin mapade eno ane hepa plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus Mixer. To 2 malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus Mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus Mixer. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma January we bin. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband and ye also we ye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus Mixer ma je duro di pa Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na herba shop atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus Mixer mapobudra mapa MDAG Jordan Kratwayatu. Odofo mama mi se wasem bi o da ben na opa brese ukohwe onipadua mu se de onipadua na kwa na ho odin sitie obrabo osa cholesterol anasa de dudu ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC sabrey me comfort by grace medical center de amount say enhwemu bia bra me enchen ma ye nhwema ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no bra no ye de ko fitem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotin ase obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hune ntem ye timi asra no by grace medical center e wo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05.
Hello, me did the Mamia Dusa. Me de Dusa clinic ano. Esan Oteka from OCC Games Ninti. A free Saturday, Ekokosi July, Busumi Day Chatso. Ye free health screening. When is set in the pedria, ye in Sinisentoma. And to Brakumasa Swan magazine, Macro Goldanum, baby Wumpum. Ghana Stand Up Kumasi warm up for the biggest corporate championship, OTEC 102.9. Pain the pain, the pride of Ashanti at the Jumedia Tundi OCC OTEC Corporate Championship Egwakoim. 8 corporate institutions and for the Agrokra. 1 trophy, the bragging right. Who wins the ultimate prize? Menshia Prisons and Star Granite and Marvels and Riem Hospital Limited. UTAG KSTU. St. Louis Staff Enterprise Live, Ashanti Masquerade, Anase, OTEC FM, UTAC, KNUST, Donyima Steel Complex Institute, UTAC Amsterdam, and Yefredi Agro, Saturday, 7 June 2025, our O24 AstroTurf Park, our Dichamso, and Yefredi Agro. A good year with Brenebekoso, Ebini football, Owari, Lude, tag of war, and then Yakika Umbibre, and Unti share Sami Mindano, Esanse, Bayo Jankasa. Sponsored, Mamia Dusa, Ma Dancienie, Ajadu Bites, Genesis Media Production. On Loose Kitchen, Brabedi Di Peche, Clear Park, Abuju so dead. Any Danny's creation, your one-stop fashion destination for high-quality custom printing. OCC 2025, Aro Kodo Ankasa, or remove. South Pascal sponsor Jumedia, Momodia Frey, or 0247 995160, and I say 0547 982256. OCC, OTEC Corporate Championship, Ojanaso, Aso Kumo. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe. Akusie a oti quantum pon mo. Sir Orni Marika na o Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu muguhura. Aye ni na siam kam. Asem Beba Dabi. Ise nyuma obiara ni nyuma. Asem Beba Dabi. Nanso di odi amanipa no eno na oyeden ohweso edidigi. OTEC nyame ma won nyuma no enkoso. Openya wo pie adwuma no enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no omo ye madwuma. Wo mu nyina da papa. Ma won ahoɔden ahoɔden ye omo dia. Eni se ame no kasa no kai. Enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm ye. Wo so wo dia sene ya metumi atia to obrani hu hwebio. But ya sɛde na ade akyɛ na ade asɔbi. Bebi nso wo mo so. Na asɛm ya dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tuturo nso omo mpaaba omo da so gusua ye wadwuma na papa wo ye ne kense ye kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia ehumɔ brofo enyanka papa wa yi bi OTEC mo woni nkire ne dwuma ne ntumpon na omo so mfa abotre odo ensema ya na omo tika eye futu sema yo ne ya na ya ne kire ko mu gu ye ni ma se nya sa na omo tie omo ka se adwuma na omo ye no embra wo mu hu obi ani mu ase ne mo ye yo kaka ye na ya na omo papa nka wo mo hu efi sa abre do nhwiri kopum bra wodi obi a bekɔ wodi baba betena se a se de be ya on be hihie na bibi ato ye no awurade wa ho ɔden no tumi no ense wo manya kokuduro emfanya kopum bra wa obi woni mu nyamo adum ni amen amen aja nyame amen da body as on a boy asida tosumi no OTEC 102.9 FM de tosumi ansa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nua no mo ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyin kira se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔba we na yɛ wodia na sɛ wohwɛ ne tu ane ne nofo na nanim han
na sɛ wodi akyire a asɛm Beba Dabi nti wɔn hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ wo sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ayema fa anyama wa na wagyae Abraham ka kyerɛ na koa ne sɛ ɔnkɔ hwehwɛ awere blɛ no ma ne ba Isaac no ɔbɔ mpae na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ɔne ne tena good timi da awurade ase yɛnso yɛda ase sɛ medi tora na sɛ mo afra de medi toro gu so ɔbɛka sɛ antoro na medi asɛm a mete wa meka no nyina obi atie me mo sɛ me nipa bɔne obi atie me ɛnyɛ sɛ bia asɛm no obi atie me pa obi atie me sɛ toro na medi gu papa ne so dia a menkosia no nyina no ha de yɛ asante man me mmodua wa ha mekɔ fia na mekɔ sirema ndɛ mebodua mɛdwo na kɔ sirem na matu ha force ano ube bodua no atu afiri asante mam yes na ukoko na wayɛ nɛ asa no meja Beba Dabi ube ja ukoko ne o yes na sɛ papa no ɔno na abusiafo nyina ɔmo asia bɛse na makɔ papa yes ready sɛ wutwa ntroto ne so ɔtwa ne so kosua ba no yes nokre mesie ba bi kura mesie na wɔnka nokre usi asi asase so ubakɔ aburekire ubaba abato dan no ukɔ hani malia ubaba abato dan no 102.9 FM ɛte sɛ lopre a wotu wiem obatu wiem na amansan nyinaa hunu no aso setel ubaba abasi asase so red ne kosua miansa no mensuro meti hɔ no mentwa kotompo ama obi ba na red sɛ wɔn kan a wɔno deɛ wɔpa ɔnkɔ bɔdua no na me de mensuro duabɔ me somya me mensuro duabɔ na wure sɛ wɔn kan ya na wɔde ne kosua miansa na ba ha 102.9 FM kosuabɔ no kure te sɛ dan a wosia si asase so wɔde wɔba kwa san ba so dan no na dan no kɔ ba bia no kotompo so no ɔte sɛ lupre utu a amanfo nyinaa ba hu aso abesan ba to 102.9 FM so dia oba pese obeye bia no oro dia wonye o se wan ka no kura na so dia wa anyem no aha oba no na hu ne ho so antina me ka se ready ko to aduro antina me ka se oba no wan to aduro antina me ka se adie ni no ano na ba ka no kura no me da se unim do kamen nya ne hwe hama no fire no nipa na opata esi jaje baakunya wenya ogina mfimfini nipa ne ye so otwene ho na no osete ade mi anso obeto de ne de damaji mani ko minim do timi ye opeso semi life wo wi asikrampo chese be oba bia ampemi o semi krampo na afono me se oje menene ntamu no twe na obi tene ba bi na se oba bi be wa amede a e na obedamaji me obedi medam samum na opeso ye me peso obomani baako minim do timi ye nti oye sa anu a wenti manto na mhu se ko to abome be fo waso ntema damaji me sisi ye ana me ye na me so ne nsa na me gi hama nti ne wonpɛ so be gem nti me ye hama ne se gem na hama no ano no fa ne nan enim ne kotodwe enim on se me ye ne sei gem na fa ne kotodwe hu ya ne se apagya nai ne skirt sei na ne ha no awotre mikura me yam hye me se ama waya am wo plan waya ama me plow because me ntimi plan say da se ayon se me de hye no on de ntronko a ile
na dwumadi a yɛdie yɛse yɛ adesua yɛ adekyerɛ ɛnɛ baabi biara obie tie yɛn mfiri ne yɛba abɛsua deɛ na yɛasan akyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛgya kɔ ame bɔkɔɔ deɛ yeah sure ne nyinaa yɛ ɔdom ankoma na adom na dɔyɛ ne nahumɔborɔ ne bi aso yɛ so wɔnim a yɛnso yɛnim na mmom so wɔ mu a otutu yɛ nyinaa yɛanamɔ ɛde si yie ɛnɛ dɛ abadwafoɔ mapamfo ɛna wate ɔdom nka no ɛnɛ wo nso a waba yɛn Facebook ne so anaa waba yɛn YouTube ne so no ma mehu sɛ bɛyɛ a mehu sɛ wo nso waba afidie ne so ɛnɛ wiei mehu banji ya wɔ no ɛwɔ mfensi sɛwia ɛno ɔkyerɛ sɛ akora yɛ Krobea Asante ɛnɛ mekyeakyea wo no abadwafoɔ nyinaa yɛka mo ho enso ɛwɔ ha oyɛ loud and clear nyankopɔn mo ayɛ nyinaa na ontutu yanamon so mfansie ɛna wiei amankwa aba Steve mahu sɛ onso waba ahoma ne so nyankopɔn hyira pa wɔsena na Krobea ɛna fie ɛmake the end of the week yeah ɛna sign so yɛ the last Friday of the month enti ɛna wiei na Krobea yɛ da mo ase de mo adwuma wate yɛ bɔ mpa yɛ nso de mamo sɛ weekends no look great na ye nyina ye nsan komra mehia enso ewo asomdwem na wie Augustus ebonye osi akra ya Krobea Asante na wie me nso me monitor wo BTU na chiachia menuanom enso ema me wate asana ono wo Mecca Saudi Arabia na mabusua nyina Krobea wodom nso emfa udwumadie no eni agro yateda wodom nso ase Margarito GH ɛno ɔsi akra yɛ Krobea Asante ɛna wiei yɛn nso yɛ hwɛ mo live ɛwɔ Facebook ne so nyankopɔn nyɛ mo kɛse wate nei yɛn nso yɛ dɔmo na yɛnya ahyia ha yi deɛ ɛyɛ adesua ɛna san nso yɛ adekyerɛ kimpi ɛna ɔsi na me nso me ne me yere Alisdua yɛn nso yɛ wɔ Sakra ɛna wiei yɛn nso yɛ abɔ ade mu ha paa na dwumadie ne yɛtie mo ne yɛsan hwɛ mo nsia Opoku Matthias and was say akre yamamo piafo and the miami nana eja tailor waswame nana Krobea no so for ni agro na na wie pani behwe o ye live ewo Best Brain Publications pankro no abed and na wie Best Brain Publications pankro no abed emu mpanyimfo nyina mechiachi amodam ase na no ma wodai sɛne yɛ mo bɛhyɛ manimunyam ɛwɔ afidie so no nyankopɔn hyira mo atanga Bernard nsunie ɛna wɔsena na konta na asefoɔ Asem Beba Dabi ɛyɛ simply the best ɛnɛ yɛnso yɛ boade mu ha nene Francis Ajay CEO Emma Bosomtwe Bank akra Krobea ɔno nso tiew enti wadama ya no akyea na mame yɛnso yɛ dase enso ɛne onkyea wɔkyea no Ade Oswell Kingsley ɔsɛ Krobea, in fact you are the best host ewo Ghana afternoon host please what is wrong with TV na na famo no minim ho asem enti bibia ni a obehu why awiai adofo yeshia ye ba besom na esom a ye ba besom yi ade ba ko bi ewo enewiase mu ya esese o hyede nso asem we ya make kire mu yi eya bebuo sa asem we enkyiremu nim na mom ena wiei wa wutie no ena fa sa asem we kwa adwendwene mu sene ye wo beti ase no fa moral lesson a ote ase wo sa asem a meba bekai mu no na ye the voice note fa send ya Asem Beba Dabi before voice note no me mamo sa akwanya we bi na mo nso nkuranhye ne afutu semo a ye de ba no mo nso makasa ho bi se ne ye oba ade ene agya kwa me kasa ho no ene mo nso mo wo sa akwanya no bi se mo nkasa ho eye asem bi a opanyini bi ekoto enkwada bi na enkwada na de a na wo yo wode ye wo nyonko ene ka opanyini no ema ne bu saa be no ede kyerɛ enkwada no na saa be wei Uganda fo ene bu saa be wei ukɔ Uganda man ni mu a
typical remote village bi akura bi ase tu sa akura na sefo no pe eni busa abewi oba Ghana ha memfa asanteman oba asanteman mu a ye wo miaye bi a ebe bi wo ho a it is only for them yeah so wo busa abene pe ye hu se akwa we se wa nye ebi a abusua we ni a obeye abusua we ni enti no busa abewi enti ene sa abeyi sane ye wo wadwene be kire wo ho moral lesson a wobetumi ya derive edi afiri mu no obeye voice note na wo de afa 0536 22 25 54 no so voice note 0536 22 25 54 ebe no ho asekire ene de wo te asefa afi nkoma ye bedi akura nyina no wadwenkire bia a wo fa nkomo ne ho no obetumi nso de afa ho na beri nie wo se de oton mako no se obetumi ada na dwo a je wa hohoro ne nsa ma me no oton mako no papa no a woton mako no ontumi nkoda na dwo bra on hohoro ne nsa da ma me no a woton mako no papa no a woton mako no ansa na wo freedom ba obetumi ada no kyese wa hohoro ne nsa Krobea futuo ene e wo saade we mu wa wo fie wutie wugidi se die na wo nso betumi asua e de afiri sa abewe ya papa ne bukire nkwada no die na abesua afiri oba de akra o de be fa he enam si atie fo nso famfa nti wo nso de be fa he me da se me so me de e be fa se de okomoji ya no meye ti se akwada eben na wo se komoji no na osu a o ka chense onya isu na se wa ama na aduane ani a ontumi nya isu ni mane nyi e ti se o ma na aduane di nti o ma na aduane di a obegya isu no a wo su no anya saa ne a obeka bia no anya adwuma choro no nso ba bi nso kan o ti se oyonko ebe hrawo na se okọ na o si awode no na aka chense kwa woni nyame nkọ na wo honye hye na se wa amani bibi ankata ne ho a na won ka ahwe je se o ma bibi kata ne ho ansa na de o ka ye no abam te gidi a enwuma nimu no ya na eye gidie ewuye akra meso ba bi a me de befa ne ahamienu okay me da se die oton meko okodwa so ekodi meko hudwa no ontumi na wabra on hohoro ne nsa eya kwa me onso de be fa he nana nana e kan yaduro na dura ne som di usika okay nana meti hoyi se me pass me wie na se bibi ho wa de bi wo ho na me de mo a so ma dwome okay se mi bibi e wo obi ho na woni bakora de mami a ono so na so adwom okay ti aka wo ni aduro eno an se som di usika okay nana me so yemi beka ho mate afei mo hwe ni sei nso mame se ohwe meko se ne yete ewo de ye didwomu asnipa ejina ho ma bibi kire se meko ya mene wo ka sei meko ya se makowura okodi makodwa odene nsa susom osa ohye olonkama ohye penti roba nketo ani mu akese ma hwede meko no beye ne nsa ho enti so ka se oda onayemu onsa e play role papa ode wonsa eye nioma bibre se ne nsa koka nani a die ni besie enti wa opese ote ase paayi no eya onso hwe the role mako place na gina so na de meken obetemase me hwe de matiefo nso de beba e fanti ase e wo sa be weibu e na wi adofo ye ba besom na ene dwumadie nu a ye bedie ni nyina no oba de achi ame ye di na ye de ahye Dr. Ebenezer Ajeman ye di ahye na nyam fie some 3 ye di ahye na nyam wow ene ye the Pepper Plus show today Dr. Ebenezer Ajeman
founder of Ebenage Herbal Production and Consult. Ene eye Dr. Eben. Na woda. Hepa Plus man. Ene na woda. And now a very good afternoon to you. A very happy birthday to you. Nyankopo Israel. Na untutu wanamo emfa insi Dr. Hepa Plus. God bless you very much. And your ma wayo ede ama Asem Beba Dabi as Jumedie no. We really appreciate Nyankopo Israel. Na untutu wanamo so emfa insi. Oba dia na wo se Dr. Eben say watch baby a birthday party ni beba so sentina meto ama wo say e na wo se ne say se wo kasa ani ana da bi ana me de asoso on kan da bi on kire baby a birthday party ni beba so da bi dog enye Krobea ante dia let say ase bibi yesuma we di oni abruche Ghana ya edi sani etie bia no ye bedi de wa he ya aha ya kasi ye twen ama banada ansan wa ba e wadodo nze ayesa na se ye nyinya na ejo edie ne ya ba bia wo bia lo ye nso ye na asu case quick ne dia ye de okay into Dr. Eben Nyankopo Israel ewie arofo na wie ye won komobo na enra ensem no bi ba ye nim enenso ebiaba ena wiai mewo mawura afefe bi ewo manim ha oba afefe akwaba ya ewura na hote say yo ya no amo ano aben bibi no ama me why na akasa den kakra nso ama me udi de say mawura if I joy friend me Joyce dear Joyce Mausi. Me ka so be yang nani. So we yang nani. Me kan. Sure. In fact, unse said am kan say ye wo bebia ni wubu a utumi unse nipa we die ofri ha. Sa na Ghana ha no. Ye wo mu nchichemu uhunu angunani abaya uhunu. Anguna forma ya na wie shout outs to you. Anguna forma ye nyina mechiachi amo ozai oni hwe nye nkola nye kola nko a anguna forma ya nta ninufo sa na emom kola no ahofe ene to anguna forma ya obi pa Mausi meboa she na wo de jobo me ya me nwanwa mpo so twen se meka se jataba tronka ho sa no okay matro dada okay awiai Mausi Asem Beba ede waba na Krobea de na bedwafo de nyabotre entu nsimfimfini hyase free baabi free se beya ye beti ase de yehunu de ye beye yenko me ba cho ene da awiai ma mi wura no ma beto mo ha nyina ma mu nyina aha ya da se joso take FM radio station so na enye boni nso eye boni na me ma tiefuo nyina nso aha mo mu tie o take nyina na masem ne se me ni me kunu ene wo oboase na asa me ni me nso mu nyina na ti wonum na enye ma bi a ekọ no na ema me di free honum me baba ya say woni fie sisi a na ma me di akwala ne ede ne bae ti me di akwala ne bae no me di ne batu school ensensem minti na wapa ne ye say yensan fa ne mra na onko school no ne honum sikasem no ewo form kakra na me di akwala ne koye ti me di akwala ne koye me san kwatena honum kakra fidi honum no afi akwala no wontena fie osori anu wo pie na me di akire sa edru baabi no na afi me san firi honum na me di akwala ne ka me ho na me de ne bae tini me ne bae ne kura de na aginsem kura o de ne ba he Kumase ha me de ne ba Kumase ha sei na afi na aginsem wontena fie wo hwemu a na makochina akobepe na wo honum na dwudonko no mienu yesema me ubani esa so me number so de wode ma obia ubani me se ane
ade na wagya akola ne saa ma akola ni namba sa wo ba sa akola no wo wu ana na mse nyamia akola no okwa na makofa no na mede naba okwa na makofa no me nko anso obi ani machi bi ha na dwodonko no mienu na me nenam kuro bi so na me hwehwe me ba no na gya ewo mu a na okopie Jakobu na obi frem se abaya bi sei oba no no nam se ane amanse central Jakobu na che se wafiri kumase ha afiri kumase ane namu akopie Jakobu na no onim ho dadade me pa cho da bi so no one nam nti ba bi obeduru bi e beji ni bia ne no atena ho nti ye frem me na me kɔ hɔnom ɔmo kyerɛkyerɛ me ana me kɔɔye na ɔmo se wɔ abrewa bi hɔ na abrewa no kora wa yale nti ɔno ana te ne nkyɛn ɛwɔ Jakobu kuro nim nti me kɔɔye no na mbusabusa na me kɔtɔ maame no me kɔɔye na gya maame no gye me na obusa me kwan so na me se maame me bani akɔla yi na ɔse ya biga me wɔ hɔnom na obi de ne baayɛ na gya me nkyɛn na ɔtete me so me ni so mfuo bia na ɔte me nkyɛn na me se maame me ba no wahwim na me hwehwɛ no ni abɛkyerɛ me sa hanum no wo nyaja me yɛ o mɛsen me enko wo se wo nko ba bia enkrofo be gina ne nkyɛn ɛsa na enkrofo be gina nkyɛn enkrofo be kasa kyerɛ no ansa na akole na koma atɔneyam sa na akole afa ne nneɛma di machi wodi ne beduru fie di 2 days ya na wasan apake nneɛma na wasan ba ɔkɔnso a maame no honum a ana wɔkɔ na masan akɔ honum ɛso bɛ ni nam ha ana akole ba bia ɔdanye sei ni sei na masan afaka na meko ayesa no kra ma mentumi nya adwuma meti ya na medirimika ana mekoye nti mekoye no msi a abrantie bi wo ha se woni abrantie ne nam na meye ya na mehwe boy na kira kwan ewo Jakobu ho wabra wakwa akotena maame ne nkyɛn no maame ne nkyɛn na no wote no esi duru na dwa na abrantie na befa no e de na pie so mbusa maame no wanka no kura na nkyerɛ me ene maame woni ho no bi wanka no kura na nkyerɛ me ana me ye ya na me hu boy no na me ne kasa ye na me ka chensa abrantie akola na wodi na chi no okɔ school nti jan ye se wonsu kɔ school na hwɛ school no na akola no so ye dai enko school no me kan me di akola ne ba na wasan kɔ boy no ho na me se boy me wo mama ne bi wo ho ti me pa wo chew me mpɛ manso na me mpɛ kasa nso ti me sra wa agya akola no ma ne nkɔ ne baabi na wonsu hwɛ so na ye de ne kɔ school na me kasa kyerɛ boy no ha ama boy ne bɛte masɛm na me kana se mensu ɔde kasa mensu ansa nyabotre mensu wate nti boy ne bɛte wo wasɛm na wo ka kyerɛ nase no bɛte mase ɛkyerɛ na me san akɔ hɔ no me kɔɔyɛ no na ɛsɛ wɔde na kɔhyɛ kura bi ase boy ne di akwa wo baba na firi Jakobu kurom ode na ko che baby na me kwa na me ko report ye na me kura me pesa me ko no mo so wo mo nyi ska me de me nko na me ko ka kire wo mo ene ehwehwe no a ne ko che wani boy ni nyina ne do mo ba na me pesa me hu akola ni nti na ma me de ko nya sa nka me nko o mo ko che wo mo we ko che o mi di wo ma chi ya fa ka ne ko wo no na ko hwe dan bi akola ni dem police ni manse abaya ha mo na woda ne de akola ne baaye ne ye Krobea so Jakobu ho no a ne de ne baaye Jakobu kru na mu ne de ne baaye ne etwi o maso kakra na krofo de o ka se ja akola na chidie enya sa wo bewu me so mintimi nya na chididi police fo no krokro akola yi maame Emma police ni baba akokora to mpaboa any bag e de man so wasre no won won ko school ni e de Emma no wo mo kan ya na akora di mechi ni e baaye wo di mechi baaye ani na he wasaba wasan free won nkyɛn wasan free me nkyɛn esan akɔ ɛkɔ Jakobu ho abio wo ba fie nso a wasema enya mi pe o minim de ha me wo hon ma na bibi se mimpie na me nanam sa wonim de ha me a nka wonka sa me na me ya me ho sa we die sun kakra udi sun na ma bro wabre kusa bataye nye easy o bataye enafom wo ka kyerɛ oba no otia nkyerɛ sɛ onim batete
bata ye na fo akura ne wo mu no je se me dia wre ho sa je se na me tie me dia wre ho sa na akura ne sa koye o sa koye kasa kire boy no e ma boy ni ja na chiridi won di o hon man na ga na sa akọ o konso ngotena boy no ho esi boy ne se wa nchen ana wotie e ma ne se wa no o mo frɛ me sister be fa akola na den wagya akore kama blanti we oni nanam no ho wa blanti wo ye de ben wo twu moto wa han basa we na ba ye di nachi o mo ka to da me se meba e wo mu a na agya na me kɔ ana dudon ku no mienu na me nam jakobu kurom ho me kɔ la so akura man kɔ biem me ne nam honum nam si da bi nya ba bi ana mo ba mo ni wura bi wo honum na me kɔ da ne nche na me se bra e bo se ya tama obepon na me so ma ye de masori awodi mi atali we yakura na me de kwa ma fa hwe me kɔ da honum a bra ne pon ye na agya me sole ye na me kɔ ne namu a me kɔ police station mo man ba bi na me na kura me titi honum ade chia no abu mu ketem na me kɔ police ni ka chem se me mfiri ase ya nkɔ a e honum na me sorry ye na oba ba akɔ na o sister ayi guest house bi wa ha se na me se ba bi a wo kire me honum sum we me nko me ntimi nkɔ me nim honum kura na me nam kwan mu saa e wo jakobu abonten so jakobu krom ho na bra bi na me hia no na me se bra me pa che wo ahanum ahemfie no wo he no so ahanum wo him na wu na o munya nsi foforo na ja wo yes an kam mo ba bia don se na wiase aye hu wo be ka se bia me kwa akokun na afi na me sire na me so me ma me abrewa bi wa se me kɔ hɔ no ba bia na akwara no wo no na ma me fuo bi wo hɔ no me kɔ hɔ no a o mu na ji akore no mu ne kasa sister nyabotre wate ensu mitimi su sa ana me kɔ ma me no ma me se na de wo ba ma hwe o sa me hu na wo kɔ he na me se ma me na me ninamu ana wo pɛ ba bi ma me wo de ade se wo no na ja me mu a me hu hɔ na me dai ade chi ya ahomachi na me san sɔre na me dai na se na me bae tie wo mu a na me tisa akora na kopie yesi donko ase me so me nim hɔ e hɔ no mo de moto na ekɔ ti dako na me ye na me kɔ hɔ no ti me kɔ he na omo ka chem sa branti bi wɔ ha se na ne nkyɛn na wo na che se wagya boy no wo jakobu no boy ne de makama boy no ene no agya ikranti se wo ba hɔ no biem a boy no na hwehwɛ ne mame nti me won man wo frem se ma obi me furu moto bi obi frem efru me moto na ye dru ba bi no na wo ka chem se bra twɛn me na me hwɛ ade wɔ ha no maba ti bra ne ba ne busan se bra na hin na wo kɔye no se ge bia beda da moto we mu menim ba bia wo fire menim ne din na wo se ma me nkɔhwɛ ɔkɔhwɛ ye no na ye me ba na no se ma hu abigelo na ba bia wo da no ma me sro be fa no kɔ wate ha wo ne nam na enye wo ne nam basa saa enye na me si yo mate na me kɔye ti me busa na mo me kɔ donko ase hɔ no na me kɔ to boy no ne bra die sese ya wakohu ne foforo no na me kɔ ti boy ne hu mkura ne yemu hye no na ja wo baaye donko asini no ne yemu hye no me so me da me nya wo hwe me ba no nti na me baaye na me ne kasa na ose ma anya mi o eno mo ye we keeping bi wo ha se woni guest bi na baaye ana woni nam ha se o mu gya no ana woni nam ho ti woni nam ho no school dan bi ho no mo down na me kɔ fa no boy no so wo hwe na wo mpɛ kasa ana me kɔ fa no na me so o me da me nkyɛn wa ha se nti woni na ene wo na ja me kɔye na maame no so aba hɔ no ma ba be hu me ba no no se na asemesi baba wo we o firi hi no se maame se ni no se da bia kɔle o kɔ school ma ne firi ha se nkɔ ana se me ni nyina be kɔ no ma kɔ hɛ ba bia wo na ja me kɔ pie so na maame wo ne mama na o mo ba hɔ no no sister ya ka bibia kyerɛ akɔle wo ntie o mu gina na so ma ne kɔ dwale e pake ne niema nyina e di machi akɔle di machi na ye kɔ ya de kyin ya na akɔle san baaye oni ni freedom kwa ase ho ebe kumase ade kyin ya na akɔle san bu ne ketem na san baaye no san ba betena abranti ho si ma me oba han ma me pam na wo so wonkɔ ma ye bia okwa no akwedi boy ne mama me no so woye konfo no akwedi mama no wo si me ye oba tan akora ne ba ho no ma me ntumi mpam no si woni nan basa no
minti binya akola ne sa enam so na makọ no makofa enti wokọ hono na chire no maame ne de ne bae be hu ba bi a me ye de me wo ewo kumase ha ewo kumase maame de ne bae odi ni freedom comfort no de wo ba ni freedom kwa ase ho e ba kumase okay odi ne bae no obehu no se o maame kura mpe no asem hwe wo nana kama se ade na bige wo ha wo sa na je ni maame didi nkomo na maame esole na maame sole ye mi kwa ko jan kwan na akure osebu ni ketem woni machi nko ba bia wo nko ba bia wa nko fie kura na osanfa maame ne koye na mami ko ja maame ne kura wo kajetia me ba kura na ade asa maame ne koye na osan pa ka niema no osan di etire okonso aso o maje no maame no so wonti mpam no no waje no ne titi hono mo a ti mi bi na me san ko hono me koye na me no mo kasa ya no se se na eko me se me ya den na me se amame akure me be fa na no woko me be fa na no woko ye se me hu de me nya biem me hu de me nya biem na ja eduru ba bi a no mayi mani eduru ba bi nso me ntumi na wunja akwalei ni onu kwa na ye oba me ntumi nya me ba ya kura na me re ya wote wonu me asem wo ka kire me no e mama kuma to ka teme se akwala ni Nyankopon de ye de ne maamo enti sa akwala ni ye de ne ma nya me de ne ma na se wa hwe no so yi a wo na Nyankopon be de e be busaw na afi na ma ye yi na mete ho no e ba enso wonu me kasa fine pa enti akwala mi ni wo boafuo be mi ni wo bia enti me sremu akwanya me fa so me nsa be ka me ba e fira brante ne wono no enti na ba kumasi ase bibia me ye bia me ye adwuma na ye basa me ye adwuma na ye basa me hu ne me ye me ho enye se bia me baketu eguta me eni bia me ma me ntia na sa kwa yanka ma pe ba bi kura fa me bredo na ma sabno no ti me no mo fa kwa ade mre me se me de me pass bi se be ya akola ne beti no ho fira brante no enu ne hia me na wotimi akon school se ko school mu na no wo na akola ne free school mu wo okwa o free school mu a na kwa kwa fa no me stress for no so mo gi me feso o mo kasa kira akola ya so akola ko dis school be 3 days 4 days na akola ni wasa free school mu ho no oba na nsemu na me se adwoa na school mu me de ko na anu ya no wasa free school mu ho no papa ka wo ponya asem ketwa na wasa free ho no na school mu na se ni sembe birebe na oba ka esa ya kakra esa do to ne mama no esa de no koy ni 3 days na kure esa bu ni ketem e free school mu no esa madam fo no woni school mu wo mistress ni so ni mi se woni school mu nti free on mi ko hobiem na akola no e free school no obesen ko boy no ho obesen ko boy no se ma ka chense wo mra ohwe so no ko school ni ma me se maka mi hu de akola yi wo pe maka na waka kire donko ase konfo ne se oman onfa oba ne mrewo bade obeba wo nanso yede ne ba beduru a na osan akọ nya sa na oye efie na etim wo se fie o de wontena ho ade e hwa ye dai wo se wontena ho mai bi ofie on mai ne so haye oni akola ne nhia na minim ade kura ekoso ni ma papa ne ye no fie o ni na me kura ne kanipa ho a kenye papa nso ya esi de ye mpe bone ti se wo ye wa adwen se o be ye bone a Nyankopon na kasa ne obede ebedi na ne ompe ho a ontena ne papa nchen ye ehon so ontena ye mema na watia tom anasa wo hu se bibi na hante akwada na me hu se bibi na ha akwada nti akire no boy no so yesi wono so eba kumasi yesi wono so saa no minim adekura ha boy no ni ma me so omunim ba bi kura wonenam boy bay ayi boy na wote ne njensi ana donko asini ni ma me so omunim ba bi kura wonenam nti wono me ba na aba kumasi ya asa akọ saa ye hu asemasi ye hu no nti me kura me woja friends anwa kwanta na me hwehwe no na me se saa
wo so wo hwe obi oboa eno de say strategy after so friend no oboa o maame ne fira me ka che me say abrante no so kura o mu hu no oboa o mu hu abrante no oboa nti me ho no ma na boy ne fira me no se ma me pa chew mako hu sofu bi de ha me no sofu na bompa ya ma me ama ye se nyankopon adom me ho atome nti me besa me di abege nso ko ho no nti me sere wa beta ma chi na me si me boni di na me se me ma ba bia me nika eska kura me deba me ma o pa me che o mu anu afre wo se ma me sere wo se de be ya abege no ho beto no ana me hwehwe nti me sere wa sofu no se beta no nyo no na ne ma me ye conform me sere wa beta na chi ma me na sofo nya de emmo ni sofo no ye yi niema kakra sa de ma akola no ene ma otimi ye so obesan de akosu no so wonko school no so wonko school klanzo nya teachers for no mpena asem no onim ade o so wonko school na ja me ye kakra na boy no eye se ma wo de woni sika kora na me send u sika ama wo de aba ene nyame ye nim ne wo send me 1 million am de ka sika na me de koye na me koye na me ko hu sofo no na sofo no ekeka de wo nyina kire me se ne wa kire niema bi a wo ye nti nyame ya adum na se wo ko school no a wo ko no muma kwan bi a wo mra na wo mompaye enye de ema no akora ni free school mu a na osan ko ablante no o free wona ana ko ablante no ana me sande ni ko school mu ene se wosan free wona ma okodi ablante nti me ka kire boy ne se me de se niema e ko no akora no wo mfa ne se me ni asem bi aka me ni hwe ka mini bibia aka na yen nyina no den na wa wukuna one ne wo sa ba ye wono nso den wo ka asemo se me kan wasi akola no enye ono nko anu wa wo no se ni nti me ko ba bi kura no me akola no ko na me ko hwehwe no a me ka se bi a wo mra no kura no a wo so ono wo ntimi nye de wo ma ono wo ye adwuma no se menya ba bi a metumi di akola no be kwa be buo ye nyina no no so aye adwuma ye da peska na ye de asolve sa ayi no ntila na de ho no be ma ne de on di akola ne de opani yie pa opani ne duru ba bi a ahomete hwe mienhwa de bi sei mausi ugidi se wo ba no de na e ha no mi da mi gidi sa akola no enye nani no de ye sa de no nye nani because wo ka ensem akola ne ka no ya na mi nim ba bi kura firi minim ba bi kuro fi oba fi a ene to da woni yetimi ko kasa tie ya ne nana nti asa ne nana na koma wontumi takora ne be fi ho ma na ma mi na bibi ya se bibi hana dwene ebi a wanya ehaw bi wo na dwene mu ana se hunhum bi na etete no de na obetwu sa na me de mi hu ne sesen se spirit bi na ye ne sa na me de mi hu spirit nso de be da you bi sa wasa na me de me nie ni ntimi de me nim de ekọ wo ya wasi bibi se me mfirifie bibi se me mfirifie bibi bɛn bibi se me mfirifie enti bibi kro ne be ye firifie a no afirifie enti so oba fia ade a wo ye no wo ye wodam a wasi hwe omo na be gina ho no omo na be gina ho no omo twa me ma ne wo su no tietiem ne wo su no tiete omo na gina ho no ne omo na gina ho no sano oye afi no afasikan so obekunu nti no ya sa na mintumi me no mintumi ma me so abrewa wontumi mintumi me no en wo ye de obeye be wia na aja wasanse sa ne niema no wasande ko na wonya hye nso se oba mo nkyɛn a se be ya mo bagye adi se bibi na eye no nti na wa sheda kreti sa ade no sanka bibi na eye na abeku ho de a enka waku ho nanso wonku ne ho na wa sesa ne neoma kɔ se be ye ode be fira mo mani e wo sa side no na mo hu se bibi na eye no na ode akoye de ono apeso koye ide minim de ekɔ ko so fie ono se fie wontena ho si enim de ekɔ so wo fie ha anka yenka se wontena ha sa no woka wonim yenim de ekɔ so wo fie ha munnim niema me hu ni fie ase ya ko so man na ni ti fie no papa no ni akola no so ani nhia wo fie ho ti akola no ba na wokɔ ti mi nkyira se firi nyankopɔn hata soro no kwani okay enti wo de yemfa wo side ne nto nkyɛn wa wo ntena wo maame side
kɔtena papa side nso ɛno nso yɛ asɛm wontena enti wo maame side ya biribi wɔ hɔ wo papa side nso ya biribi wɔ hɔ saa deɛ wei nka biribi nkyerɛ mu sɛ gyirigogo bi ɛna akwadaa no wɔ play wɔ madwene so sɛ bɛyɛ obɛtumi anya akɔyɛ de mɛɛma asɛm nim mɛma asɛm o mede ne kɔ kuma se na akwadaa ne nim mɛma asɛm na afei ɛbaa ne sɛn deɛ ne maa ne kɔte tom wɔmpie meto me ne me ma yɛmpie nkɔ baabia yɛmpie nkɔ baabia sɛ ntitimu baayɛ enti boy no okonya no Jacobu ndiye boy na gya no boy ndiye wagya no ɛna ɔde afiri Jacobu ɔkɔdonko ase sɛ die donko ase no ɔhyɛ donko ase de twato a wuhu akɔda ne yɛ dabai ofiri ha no kɔ ni be 2 weeks kra ni be 2 weeks ɔba idea nkɔmɔ no ne obedi ɔntena se na woni na di nkɔmɔ ɔntena se Obaya no ahyase obekasa saa enti die na obeka kyerɛ mo sɛ memra memfiri ante hɔ no na memra ha sɛ die na mo sɛ memɛyɛ die ade no pa na mba bɛ no ase meti wɔ na me bɛpɛ adwuma yɛ abrante so ma me 10 million na me awurade ya na me werɛ kora ho ɔma me 10 million na me de ayɛ adwuma ma frɛ me sɛ me mɛtena die ade pa na mba bɛ no ha sɛ me bɛyɛ dai ma frɛ me won ne kan ya na sɛ wɔka asɛm no wi na wɔse sare de ma adwa me sira obetena se ni nkomo me ni oni nkomo di bia e di asam ne yebeka di ne yebeka no asesa ne niema no ko na ni oba be ye dai oba kumase ne be ye dai amachaki ayaresabia mo de na kwa ayaresabia se bia yen psychiatric fo nko hwe na adwenem na me fa ne nko ba bia o mfie sai 15 years 15 years woni nam kura no wonu sa no sa no ni 15 years kura be 12 years mo no sa kura serious ade ne hu enti no ogina san ya wa tu sa ade we mu satam kura na me sesi a ogina san no o tu sesi e JSS2 ti JSS2 no ahwim sa no okay adofo na wiei ababa wa mausi na ewo yanim ha na sesei de ne baba ya akwada ketewa 15 years na obi nim ono amaame na akra onnim sesei baabi akwada na kwa akodie eye donko ase yese komfo bi ba na owo Jacobu ohwimu firi kumase ha ne maame nkyɛn na ne obɛhwimu kumase ha kumase kakraka yi wanya ha baabia ntena sɛ obɛfa ka afiri kumase na wakɔ Jacobu means sɛ na bibi wɔ brɛ sɛ hwini bɛka sɛ bibi wɔ brɛ ɛna ɔkɔ Jacobu no ɔkɔnya abrewa bi nkyɛn ɛna ɔkɔyɛ ɔkɔkɔtenaayɛ ɔkɔtena abrewa nkyɛn no ɛna ɔde kɔhyia abɔɔyɛ ɔno nso twi moto ɛna ɔde ne ho bɔɔ no enti no na gye sɛ motor rider ne mpena ɛne saa akwadaa ketewa no ɛne akwadaa yi wadwatemu ntem kɔ study sɛ maame ka so start hwehwee mu no bɛɛ 12 years na 12 years akwadaa yɛ dwatemu ama wa sɛ ɛne wo hɔ enti maame ni ko hu akyire wadi Jacobu ha trantwia a pest boy na boy ne say I give up no apama kwada no opama no afedi adamotom kwada na si na dwene popa so wonko de maame wonko de papa wo de wonko akoda damotom obi na fa sa boy ne dropping no ka se obehwem kura sa nipa kro ne nso kura no no onu nso dwetem ko so akohu se odadamotom no oduru ho no ka kire motoru ade se gina ha na meba ena motoru ani gina no no ko enti se no onim so oda ho a ene no onim se sa nipa no oda ho pede de enti no ofa moto dropping ko duru ho no ogina yesi ko ho nti uhwa adabre no onu nso dweta onu nso dwetem ena krache nsa curiosity de na akoye wo ho osi akola bi na eda ho se mame nkohwe bi okoye a na ya akoda keto ada frɛ ne maame fɛdia yɛ so akobɔ wikipi ɛwɔ donko ase akwada ketewa na akobɔ wikipi wɔ donko ase akwa akonya krachi bi ɔyɛ konfo ba
sɛ wɔno nso ne nam school kyerɛ sɛ akwadaa ne nya baabi nkɔ na ɔno nso tam ne kɔtɔ no ndi sɛsɛi akwadaa ketewa yi ɛne kɔmfoɔ ba no ɛna ɛtwi paape ɛwɔ donkɔ ase kɔmfoɔ nso so ɔyɛ ɔbaatan obi ba aba ne nkyɛn ɔntumi nka so wɔ pam no nti akwadaa yi ba no abɛhwɛ ɔbo ne maame a yee abaatan yɛ wɔbɛhwɛ ɔbo ne maame a na wafiri kumase na ɔsan akɔ kɔmfoɔ nso ntumi mpam no nti no na wakɔkye no na ɔno nso ne te ɛna adidi mu a aba abɛduru saa mpɛmpɛnsuo yi mɛma mabadwafoɔ nsɛmmisa akwanya ɛwɔ ha mɛba na ade a ɔnom nso wɔpɛ so obisa ma wusi no wabisa na obisa wie pɛ yakɔ akɔpɛ krakye no ɛwɔ ahoma ne so na weyɛ ka ne sɛ yie kuraa no sɛ wɔnhwɛ yie na wode krakye ne mfa maame ba mmerɛ no wɔde maame ba brɛ no pɛ akwadaa no bɛsan ahwɛ ɔbo maame no asan adwane bio because ɔba pɛ ɔbɛyɛ adeɛ weyɛ strategy sɛ wɔyɛ a mɛkume ho ɛna munim deɛ wɔ fie ha wo na anim deɛ wɔ fie aka kyerɛ yɛn so a wontumi nka mamfiri ha mɛkume ho nso a wontumi nko ho na akɔ ayɛ sɛ bɛɛma a wakɔ akɔwiam atie bi a ne gɛ na ne gɛ akye no saa deɛ wei ɛyɛ boys code girls yɛ amutie ɛyɛ boys code obɛtumi akyɛ dɛ miamia n'ani na wasu ɔse maame wogyaa me a mɛwu ɔboɔ wogyaa me a deɛ bɛto me nyɛ sɛ wodeɛ wofiri me dɛ mu ha kɔpɛ mɛkume ho na waka ne saa mɛkume ho mɛnum aduro mede sika bɛ ɔboa ɛyɛ boys code ɛyɛ saa dɛ yɛ mo ya sɛ woyɛ sɛ menya wo hɔ nkɔ ma wo nso nkoku ho na ebi a yɛ ama mɛka sɛ wogya ne wodeɛ nya akokoduro wogya ne hɔ kɔɔ yɛ akɔ ado wɔde nam hɔ boys code nti sɛ sɛ nkwadaa no nyinaa nso asua boys code no bi ɛna wɔn nso de bɔɔl no maame nom seesei nti yɛbɛhwɛ sɛ yɛ boys code anaa biribi wɔ hɔ na ɛhante akwadaa no ɛma akwadaa no yɛ saa adeɛ no ne nyinaa no ɛbɛhu no agya kwaa me ɛdeɛ na wɔpɛ sɛ obisa maame ma wo si nana me da se ma yɛnkye atiefo bio ɛno kɛsi a yɛ a me no kasa wokunu ɛ mekunu ɔbo ase mebakyɛ ɔbo ase nti wokɔ donkɔ ase na wotiri pɛ ne ne nyinaa no wone nnɛ kɔ mebakyɛ daabi na wokɔ a woba asɛm bɛ na woka kyerɛ no bia meba a meka kyerɛ no sɛ bi a asɛm asi sɛ hanom ne yɛwɔ aha na ɛsɛ adwowa wɔ nti meka na sɛ tɔda na akɔakɔyɛ kasakasa bebree na medeɛ na kuro no a woka no ɛyɛ nkoduase anaa donkɔ ase ɛyɛ nkoduase nkoduase ɛnyɛ donkɔ ase nkoduase jacobu lai mɛboa nkoduase amaniem nti ɛnyɛ donkɔ ase ɛyɛ nkoduase okay nkoduase ɛhɔ na kɔmfoɔ ne wɔ ne ba no a wɔno te nkoduase wɔ no a woba no wɔne yɛ friends ɛbɔe no badu ne nko ana onim ɛna woba no ɔwɔ ne hɔ no nso yɛfrɛ ne sɛe nti abigail sesei wɔne badu ne te akwadaa 15 years nti sesei ɛyɛ badu ne gɛ ɛne ɔba abigail anaasɛ abigail ne kɔmfo baa ne te ɛnɛ ne nipa no no na 15 years ya yɛtwiw ɔbɔ nneɔma sesɛ wo wagya bɛɛ 12 kwana mutwi no sɛ wotie maame story a wɔka dia bɛɛ 12 kwana mutwi akora na akora ketewa timi kɔ wikipedia ɛduru deɛ den sɛ namfosɛm na ɔde ne nam na ɔmode wɔna ka meba no ɔba no ɔpɛ namfosɛm ɔpɛ namfosɛm ɛna efie nso ne tirimu yɛ ne daanaa tirimu deɛ no nso deɛ ɛka ho bi deɛ mani sɛ wo ɔba no otim wo ne ne kunu nyinaa sɛ meka sɛ mu a wote ase tirimu kakra sɛ ɔno deɛ wobɛka na mode yɛ adwuma akwadaa no afa mo so ɛndeɛ nokora mmom because asɛm bi a wobɛka no wɔmfa deɛ wobɛka bi a wɔntie nti waforo yɛn saa na mɛka no 15 years no watumi aforo mo wone ne papa no anhyɛ da ne ɔma no antena anaa mene nkwalaa ne ne tenaeɛ ɛfiri wɔ mo nkwalaa berɛ no bɔpa no na nso wɔyɛ adwuma ɔboa sisi ne wɔntena faako ɔkɔ a ebia week no waba ɔkɔ a no waba
saa ne definite ayi friends ofori krom ene tu wono ansa ne yekwa kodi waye wahye ayi kakra bi wono ekokodi hono na niema na ekoso no emmo wa me na me difiri hono hono so was me pacho mudi sika share no sika so obi se bibia mo de ma no saa line die enti first time na opie ya ohwima agwohwe na hu no o de ni ba fie na asembe na o ka kire o first time odi kan pie na mo ko hwe na mo hu no o de ni ba fie no enu kura de man hwehwe no saa tam no ye wo boase no on man hwehwe no se opie no minim se obeba okotena nkrofo bebre ho ba bi ye homase ba bi ye bedwo ase je se ensem bebre eni ono nso wo pa Jacobu around pa o ada Jacobu around no okosku ana ho no se me di ni free kumase no ko honum su enti wo pa Jacobu around otumi ko homase otumi ko bedwo ase honyini wo akotena ho pa hwan mo so no okotena mo ko ano magina tena man bi na sabe na ni na yetwa na okodi ni honum tia no ofre me ya kyerɛkyerɛ me ana me kɔ no ɔsema me sei ni oboy obetena me nkyɛe metuo me ni obi a ɔno so ne magu hɔ no mebiri ɔne ne yere no nyina na te ɛhɔnom na akora no kɔka ho no so ɔno de wɔyɛ krom ni no so ntimi mpam no efise ɔno kora ne maame kora wo mɛma nko a nti sɛ akora no kora pepera ɔde no kɔma ne maame wɔ yɛ krom na agya akora tititi ne nkyɛn a nti wɔ hɔnom a na wafrɛ me wɔse niema akora no yɛ wɔ ha sei no enya asam ketwa wɔyɛ niema basa no pa akora na sɛ wɔse bibi obɛka bia me de ma no bibi obɛka bia me de ma no nanso duru ba bia de akora no yɛ no ɛyɛ na me ntia ɔso wɔyɛ bibi te sɛ deɛ wɔyɛ niema na wɔkasa du okura na wo bo na sɛ na ɔpɛ sɛ wɔyɛ ɔka kasa tia so ho na mpacho we dia mi wia na mama obaba mesre wo ba no ɔte sɛn me pɛ nipadua na bosuo ɛte sɛn bacho wo kakra ba wo ka nan sem beto abaya bi wo ha woni abaya ni nyina abaya bi ese ne nananom se wakodi obi ho ani pakro ne pese wo de ne beba no woni ni nyina ne honam nyina saa nete ani ombewe na che ombewe no boss me nso me da ase agya ombewe no because we akra wa hweye na sene ye wo kire de na ano saa akra ye obetena ha wo honam wan hweye o ma honam no deceive wa ubenya asem we na ye deceive mpanyimfo no otekam no agina enso akoda wusa ye nye ne saa na nkwada no bi nso wo ho a wo hunu se wo no wo body saa no a wo nso gina no so de ye de ense so wo nso de ye eno nso ya asem saa de we esan ya another tip about yemfa memete hai se meba ufri sukuu ba na uba manim daddy ade we na mehia hwe memfiti prekope enye saa de ne ma wo ntentem mema wo hunu se sika ye bransa ne yenya tie mame ma one practical example na no papa so ja free school ba ye no eno se daddy me say yes o se ye school ni ba ko yare na ya selection ye kwa akosra no na ye se di obia benya bia no ye contribute na ye mfa enkoboa akwara no ye mpe provisions bi ye mfa nkoma no oka saa no sika shembotom amunum hwa no mi yi sika no ye se me de ma no enam sa atwe shembotom manfa ma no na mde koto me dem yada ade ache mayi mani entimi kosi won wo school ni mu no yeduro no se ade mpacho no ade me ka ye no na mkae na mi yi sika no na mde ma no unim die ntia sa akwada abusa wo ntem na waya ama no akwada ne dwene se it is easy to come by money entia ne yete sa de a kwan bi ye kwan fofole bi ese so faso bia se ne na papa ye mame no sika de ese se wunya ne ntentem ono so be fa sa kwan ne so enti na enne nkwada bebre nyash ene o mu depend on sebe we nya nyash ye depend on wo ye be ma wa nkos kamia
wode saa deɛ no hyɛ akwadaa enti wode bɛma no wobɛyɛ akwadaa na pɛde ama no ba ma akwadaa ni hunu sɛ money is not easy to come by ya yes kafoɔ ma agimi ɛnyɛ gimi ɔmo no yɛnkyerɛ ɔmo mu ɔmo hu sɛ it is not easy to come by money what yɛaseɛ enti sɛ yɛyɛ saa deɛ no a ɛboa yɛne yɛankase yɛma ɔba deɛ kyea me deɛ na apɛ sɛ wo nso bisa sɛ nkɔdua ase ne yɛwɔ nyɛ donko ase nkɔdua ase yɛwɔ nkɔdua ase ɛwura ɔma dodoɔ yɛ sɛ mebakyɛ ɔmo yɛ 6 wei tɔ so sɛ wei ne yɛ 5 wei ne tɔ so 5 ketewa koraa ni ɛma yɛ sɛ na mɛma yɛ sɛ mɛma ne yɛ 2 na mma ne yɛ 4 ketewa paa na meba ha mede ne baeɛ no mɛma 2 ɛma 4 mebakyɛ ae me deɛ mehu sɛ ɔbɛɛsu a na mewerɛ ho ɛma no wei ɔtɔ so sɛ meka mmaa no nko a wei na ɔtɔ so ɔyɛ ɔbaa nɔmba sɛe ɔyɛ 9 ɛmaa no yɛka mmaa no a ɛyɛ 9 aha mmiɛnsa ɔtɔ so mmiɛnsa ɛmaa mpanimfoɔ mmienu no a ɔmo di anim no ɔmo wɔ hefa sisi a sɛ panimu no wɔ school bɛn ɔwɔ tech ɛna nea ɔtɔ so ɔno ansa na wei ɔno nso wɔ school ma ka school membo school na ɔwɔ no bi a training college anaasɛ ɛyɛ biribi saa nam sɛ SS nso a biribi saa akwa na mpɛ panimu no wɔ school ɛna deɛ ɔtɔ so mmienu no ɔno wɔwie school ɔtwae nso no asɛ wankɔ school ne biem na ɔba Kumase sɛ sɛ deɛ nneɛma akɔ so wɔ fie hɔ no ɔmo sɛ ɔmo de ɔmo ntumi ntenatena fie hɔ ɛna ɔmo nyinaa ba Kumase so ɔmo nso mbɔbɔ bra nti ɔno nso sua adwuma anaasɛ ɔyɛ dɛ ɔdi dwa ɔnsua adwuma na nsɛ ne ɔyɛ delivery na ɔsi moto no nipa korɔ sɛ ne ho kyerɛ ne nti watɔn nti ɔmo nya nyɛ bi te si a wɔwɔ wo nkyɛn a wo ne nɛte sisi a bakyɛ nyɛ me ne ɔmo nɛteɛ sɛ ɔso waba Kumase nti na mebisa wo saa no wɔwɔ trɛ dɛ ba ne hyɛ da nkɔhwɛ baabi korɔ ɔmo teɛ saa wei no wɔhyɛ aseɛ yɛ sɛ ɔpiepie ne wɔgyina sɛ ne wɔgyina 1 JSS1 anaasɛ SS1 anaasɛ sɛ ɛmu deɛ he 1 SS1 na now so wɔ JSS2 anaasɛ SS sɛsi yɛ currently sɛsi ɔwɔ secondary school too oh okay na sɛ ɔnka sɛ ɛmu so wɔhyɛ aseɛ piepie na ɔbɛ 12 years ni na afei wo sɛ saa berɛ no na nti 12 years no wɔ SS1 no ni SS1 fancy class 6 na afei ade na mbusa so wɔhyɛ aseɛ piepie no ɔstart piepie ya no wɔ primary there be JSS piepie na ɔba ha sɛ no 1 ɔba ha sɛ no 1 ɔba government school me pese me hu sɛ suban we hyɛ aseɛ no na wɔwɔ no gyina sɛ ɛnyɛ na ano ya ɛdeɛ na apɛ sɛ wonti na wohunu ma me nhunu because as why confused kakra apɛ sɛ establish bibi no ɔno nso mfa nhunu yɛ nyina so me pese me hunu baabi a no wɔgyina a ɔhyɛ saa deɛ na se okay maame mo a wɔ saa kwan we so ɔhyɛ saa deɛ we yi ase no sɛ yɛ piepie no ɛdi mfie bɛɛ sɛ nie fanse be mfie be mienu ni sesi a wo form 2 nti mon kan kwa akiri se mfie mienu ni dia na je se ne be JSS time no e no start is wo piepie wo ma yenhwe yenko se de ugidi akire wo no na wo mu no mokọ baabi se yesi ekogina obi ana se ye koje ni baabi ana mpa bom bibi saa ɛwɔ mu papa me nie bi kura do binsi nie saa de ne me da enkwara ne bia ya asoɔden bi saa aka we ho ebi so asoɔden saa ebi piepie se ye ibi ayi me fa nse me ba panyin no ɔno nana ni school sem ne ye basa no ɛna ma akora no wɔntene fie so wɔtena fie na ne nye fie nti no ɔno so na sɛ ɔso ɔne na ma wɔ pɛ adwuma ɔne na ma wɔ pɛ adwuma nti wɔkwa na waba ɛwɔ mu a wɔnya adwuma ne bia na adwuma no na ayɛ na afiri ne nsa ti ɔwɔ nkran ɛwɔ mu a na nanse wɔba obetena me nkyɛn nya bɛ mfa sɛ
busumi mienu na menene papa no kora kan sese no akola no na epanyin sese ye ne dai no se Joyce wo de busa no de wo pe no na wonka na menyama no na jamde betu nanim no se ama na mi kan se ni se na me ka kire no sese ni school no wo pe opeso wo kona wonya ne set ne de pere ko se de be ya obenya adwuma aye na ne papa no so tie me na je papa no so ye de o ka je nse onko we school ni bi ya kira kwan no ye ana na me adum se odi na kwa wakutum mo ba Kumase ansa na saa ene ye ne hyase ana hyase wo ho ansa na mo ba Kumase die ahaya na ne ye wodada o sa sasa na onka se wo se motena oboase ase de ana me na manti ni metena ne ye oboase ye ko oboase no mo firi Kumase ene ko oboase ene ko oboase ena me ba Kumase yase me bae na me de akola ne bae enam nsensem mi nti na me de akola ne bae some de ne betu school mu ha se ti me de ne betu school mu no ti edu ba bi na ati se sikasam no akwakoye yi na papa ka se me fa ne mra na wonto so wo ho no ne ho ni sikasam de ana nhyeda nya yi bia na me de ne koye enti wo de ne koye no na wo ti Kumase ana wo so kotena aboase ho bi okay me kotena okakra ti me koye ye de ne ko ho no na afi edu ba bi wo hono ma no wopie abonten wo ho no wopie mitimi na abonten saa minim se bia wo ko beba mi so minim ho so wo ye ho wo nim obi a ho na wo pie a ho nchen ana wo ko ana dwuda suom na bia na akola na ba wa manso ade kye a ansa na wa ba fie eya no wopie ya no wopie wo ka no papa ne de na se wonfa na ayi bia saa so why okay why yes am ya mo bono da Debio onye sa ama mo ntia ne da se waba na mo apore ni widie mu ama ne kakra bisa ne de ebi nsida na no papa ne ya na ne bufu no pa nya bufu ni ebufu hwe widie mu pro de hwe obo wo ya mpre wo widie mu ya wakuwa ya afonso de ya koma nyo se wo ye ba ye be make sure amount say obefa wo kwan so mama aboche no de na so wo teacher ni kura oh tie me say eye yawfo suban o de tumi geju yawfo suban o sisi ayi wachi a ne mfimfim ba bia obonkum nuro wonse nuro no wo de abo pia kwa mawo wo bo awotro a enuro de fa ase ezu a enuro yawfo me ta ma na me kira de no na me mwaba demo se wo ye ma me kasa mebo waba mebo waba e sa de ye ayeja ye na ama nkwada na ye basabasa sa no ye be pre widiem na ade na na mo pre ni widiem ma ne kakra debi na se mo pre ni widiem he ka bibi fa ni widiem a ho se wo kasa wo don se kana ne papa no kasa wo so ni mu a enya papa debi pre kakra edi se obi aka se eye mo na mama akwara na se ya obesom se ohun fom so obi wo mumu se saa die ye na ama na basa ne emfansuan de wa ankasa wotena se na wo hwe eniema bi ne de aduru ya ususu se bibi montomo fom so obi kan ana nsa ade bi we si na wotena se dwen ho anu hu se ade we ya ye kama anye ni se ya nke me ye sei kana wo se me ye sei bibi sa ba wadwen mu da de me hu fom so bia sa de okay mate me da se obo okay atiefo ni adofo ni adehye oye papa ho create that enabling environment no e wo fie but me hu emra nkwada mu wo papa ho se wo ye papa create any agro de wo ne nkwada bedi kama wo beba na me ne me di agro anya asem keto agro de me ne obedi na wo ye de anya wo ye de anya ta de am de betete wo no wo de bi betete be na na anom hwe pre ni widium ma ni widium mpro then we suro no so na hwe de no mo na ti sa nti no yesuro won so widium pro de ho hia hwe nkra ya wo mo ya abruchirefo yi wo mo ntumi mpre nkwara na widium wo ho nti wo ya
enti ama wo mo na hunu sɛ yɛde wo ba Ghana de ayɛde wo ba bonsangyam obi kɔwo wɔ hɔ wɔ se me ba na fa me so nkanka ne UK foɔ ne wabeto ne ba na twene Africa Ghana adaya akwara na fa ne so wɔ hɔ enti ɔde akwara na ba abisua nyansa wa sɛ meboa asɛm a meka mu a mo waburukyire sɛ meboa monka mode nkora ne ba ha yɛne etumi pore nkwadaa ne widie ma wɔ mo enti akwara ne bɛkɔ no na nani so ade correct enso wɔ hɔ no won nani nso hwe wonya dede ba pɛ yɛbɛpore wo widie ba ma wo wo ba di nkwasi asɛm wɔ hɔ a wo de fa ne brɛ me mɛpore ne widie mu wonni nkwasi asɛm ne biem what you say agorɔ ni akwadaa ni deɛ bɛma akwadaa ni agye yɛma no na mmom wodi nsɛmfo na yɛ anteawa ɛno ɛne yɛ brɛ bebrebe hwɛ me kae brɛ a yesusa me ɔbaa bɛɛma na ɛtete mi o pa kwam gya bi wui na mo mfie miɛnsa ma me abena mi ntaa ɔbaa besia ebom hɔ twapiase yɛfrɛ baabi ebom hɔ na akwadwo brenya kosi ne fie nti hɔ ne yɛkɔkɔ tena yɛ hɔ ne yɛteɛ na school primary kwa so wadi nsɛmfo a yɛpɛ wabo no abrɛminta worɔ ne mpaboɔ ɔbaa besia na wɔde gu so ɛwɔ primary school kwa so a wa wobɛte dwɛ media odi machi sei no yɛ stubborn nti ɔno onimrika tu papa onipa mama chesi a ya chesi ni wɔ primary kwa so nya asɛm ketewa wo to de bia wadi bɔne no betumi akɔtena baabia ko obɛfia yɛbɛpro widium tibasa otumi ya fast no ayɛ te sɛ deɛ akɔda no ntim na naba ama pokua na wayɛ bɔkɔ na wakɔbɔ na ba ɔsɛ ma fa wadua ne dia kosi muchia no hu ogyare hɔ ka ho na kɔfadi wia na ɔbɛyɛ nwa bɛpɛ baabia wo fa ba bɛdanye saa yɛ kyew dia dua ma binue ebinie entity bantete akwada ni tie wasebunti na aso obayo nanka so ye batambo ne da bi ebi nto wada nanso sane papa na wono nso ya ngunani na na atwa no waka sa akwada ne ye nneoma bi no na ho no sese madwene ba mo ho so na mo yire no ne kwa ayaresabea because ye kan akwada wi se wo yese no wanhwe obetumi akɔ nsan so kokɔ fanyin sɛ ya asemasi Dr. Abisma kakaba Joso Krobea papa na ho te sɛ nakopon de akyɛ na so ya bɔkɔ na ya mpro video mu da sɛ video na kasa no ni sɛ mo abubo pampers no ni sɛ omo ya hye promo pampers fo ndi omanya ni sɛ tete sɛ lucky ma emma ya mprum kura ofia school yɛbɛprim o papa wa wo fotimi de hye obi nsa wo school so mo hwe na omo ntimi mprum ofia o de hye obi nsa wo school ya prum wo school enti ende na ɛho anika ba se enioma kɔ sa tambovi teacher ni otumi yɛne anim ade no mo bɛnam eduru kwasi ada wa ankɔ asɔre yɛbɛtwere odin se eduru tama eduru someday bi a na school fo nyina yɛka bom ne yɛkɔprapra se that communal labor spirit na yɛde dua yɛn free yɛ mɔfrase no se yɛnya bio se woto mra yɛba bagiska de free wa wofo hɔ enti duru hɔ anyɛ sɛbe wo akwada akora na abɛka sɛ nko awofo bɛka sɛ kɔ ne ama amagye me to kyerɛ sɛ wankɔ nti sɛ wankɔ ne atwere odin de kɔma bovi na yɛne a yɛyɛ me kwabena kaadom sese ɔno wɔ US unless ɔno nso kyerɛ deɛ sese ɔte ɔbo ase nyam so yes a three musketeers we no yɛne yɛnam ne yɛtwerɛtwerɛ evreko doctor evreko we kai pa na mo SS mkodi 7 kwasi asembi evreko the house master hwe me din ahomache 12 no benya na emi adi mkoji na bola ne side no 12 ba anajo 12 no sime no nkodu ba bia ba na koto hin me do enso obedo anu atwen ohun se okwa animu no osijai ya mo kura ya pro video what ase ya de akire wo bibi ena wiei wo nso kire ye bibi free faith homeopathic clinic Krobea aja mecha wetie fu nyina aja osu eburu ya betena sise ya de bia ya na mka ne se
dwuma ye die a ye kɔ ba ye tufo ye sri ni nyina no sɛ ahoɔden ni hɔ a wo mɔbɔ papa tina de bia me ka sɛ onko hospital nkɔtena obi nkyɛn yare ni bi nkyɛn ana sɛ wankasa onyare ya ye kan yare asɛm a ɛyɛ na bibi tuatua waso ɛma ne tuatua waso cause yare ɛya ne bota ye mienu aba nipadua ni mbɛsɛe no na afei aka nipadua no akyiri kra tina de bia no anase esi afuo mu faith homeopathic clinic wa wutie ye baby biara wutie free no ye enroll sa self care awareness no hu hia nipa bia no o se won first person se ni bibi to chema e woni nipadua ni ma wuhu kwase si ano me na me wa yi ana me na me wadwuma mu enye me no wonenam until se wo be discover bibi se bibi koso no eno na de betu anamo aba faith homeopathic clinic enti wo honom prekope won se wakoma no ebo periperi pa periperi na chi nyina ebo no utimi se eja wo bre eja wo tiredness fatigue o ya de kakra bia no abre very weak why you weak bo se wuti eja papa na pa wo obi won so a de ahohye ebe gina ne so kase pa oba checking the temperature kra no twam 37 38 ehu papa bo se fifre ti no what air condition musu na fifre ti no mo kire na nkasa ba ne sa wan kasa won se woto no home no ensisi so home 10 tumika entena ho ya de serious condition for bro faith homeopathic clinic de bia faith ka kire say oba yam pentem enhwe ni panti agimre ehwe ni padua no de wo fa afidie mu enya infidie mu infidie wanwaso ya de wurema kire bibiara won wudi padua nim sempo adekro no ana yarekro ne boboba machine kire na machine na kire wie no asa kire eho adura ye mfama wow na ye wie doctors no so atena se asa ye differential diagnosis cause machine na kire no machine ba ye na ya kosku ni anima de machine aka no ansa na yan so ye de anim de ato fom ahwe awurewurem ahu se de machine kan ye no ani anim de no so ya mpa ansa na ho aduro no Krobea aduro ni ebetwa no woni pa na waba na ye hwe okese yo that's body mass index okay obi ane ne stature obi wo hwa wo so obi wo otiatia obi etia ye wi ya hwe hu nsuo ye wi ya hwe hu moja na ye de twa aduro no ma Krobea be bia yare ni hye bia no onuma sima o se yare no asietu wow etu ono mo se se a wo hwa hunim esone nsuo pa obi nso hwa o se wanya na sa congestion ni hunim asi obehumi agi so home fa nanum Krobea ho ne home fa ho ye kasafa hunim na so home fa won se all of a sudden hunim emu hyehyew se ntasuo na obemene se dobi se aduane bi na obedi kura na ekofa hunim pe na ho ye wo ya se anso wabɔ wakura wa na etwam 6 months ekɔ 1 year odi achina wa no wo mu bebi efiri ba won sa obo wa na obi o ha ne de na dry cough on tehwe won sa odi na obo ko echenti bo na mo jadi achiri odofo me catch us a faith homeopathic clinic and na nkonya respiratory tract infection bi se a weather no enye ana weather no ye humidity no ebia na yare ye de ba sure it's Krobea catch obi biara odi symptoms no say one hour bona tiesi wachi no obitimi bo waseme bo hyehyeme machi ya me ya machi ka zanim tutumi odofo bra faith homeopathic clinic ya se de bia ya ka che say ye treat the root cause na mum ya hwe symptoms no good wa bana no hunu nsuo na eba no umunim na ya wo ya no bo na hyehyew na nya ho na eba mu aduro ya to ya bu ya mfidie na ya gi omudi ni nti no ya hwe adekro na hye akire no won say yesi awani no hu ade yi nipa ya kan ya ye de Krobea enye yani asa ya kene ani yani eduma wa ye mo kire obi ne kura wo skapa so na afedi wo kire obi bebi asika hye enkan ne so na nka usika unkire obi a bebi hye enti entena ma wani no obi wo beba no se doctor me ti wo kura me hu 3 me hu 4 me hu 5 enkan kan kura se wo akire me hu hwe obi won so se myopia na de ne ben na hu hwe ho na bon so bi space obo so ayi mi say no peja no de koso so bra faith homeopathic clinic ya di machine be for wani no so kra na ye wia ya sa hwe e bia na yare bia o medical condition bi so pressure na akosoro ana akọ affect o nerves ni bi so sugar level no ana akosoro ana affect na ye treat underlying cause no na emom enye symptoms na de baye no on se prekope wa sha se hu se won fe no ka opa e ya odwi mesro ka hunu se wo kidney no problem ya bem se si ano ye ka che obi biara se
Oba faith homeopathic clinic ye bibi an Krobea one say a holistic approach to health. Sure. Ya hu say yare amfa kwan ba ko so na eba. Enti Oba faith homeopathic clinic ya so yamfa kwan ba ko so na e di hia yare. Ya de na kwan dɔɔso. Ti yan so yamfa kwan ba ko peso. Na nim say yare bi timi ba yare no e non pharmacological treatment. Ya kan sa yare na e counseling. Obo ho be ka say doctor ma da pressure dro so da e ko 20 years e ko 30 years. And so be je di say e futu e di ma no oni so obu won so kura na okwa ye ma na duro na ye ma na futu obia etu bo se di pakro na no pressure duro ni pakro na o say no monsa ni pakro no pressure duro ni pakro na na ni sugar ni salt intake nchini die wo soro ni pakro no pressure duro ni pakro na o say we na mono ni pakro no pressure duro ni pakro na nya exercise Krobea okwa ya na abai etu ba ya rebo wa faith ye se enya usika na hia yo bra wa yarisa no apomudin no ene hia ye uba ya mo adrewie no yesa de sa counseling we nyina futu we nyina be ma endi we kwedi we ti we so ye exercise Krobea ube hu se nipa no be bonus doctor me am think kase de na ye me wo mi mu no e ko from ampa ye be check the pressure no na the pressure na bo from kama wow na se enyo obi on the pressure no no de bia the pressure ngina 180 asoro de no e from de na gina 120 110 nipa wey first job I make asan konkon ne anyene nto nam se da bi ma me mfa ne nto aduru so ya money 2 weeks dey futu obi bia kan ho Krobea 2 weeks po obi a ye 180 110 no oba na aduru say 130 something from the na so aduru 90 wow anu na ba ye kasemo aye friend pre-hypertensive okay obi a na nko ya diagnose no hypertension no owo mo jabro so no na afidi wa ba pre-hypertensive mpewe na apede oto achini ndie be na apese wuje bra faith homeopathic clinic na gidia na mo na wutu na ode ba no and quite 50% cure yeah na anya bedru a sof mama adaroma prophetess Elizabeth Boatima Asare mama faith the so oba or the 50% ni na asare den aka fa kofi obi wo honum ni prostate nti won say Father's Day beba esi ano ya free screening papa bien take advantage we mu wura so ye ho what dey the number ni to dwa frɛ the nearest branch ebe ho no bowura ho dey okwa so be screening ni bi na de bia study samia hu se nipa ni kwan se Krobea nka betena okra ma yare ato wansa na hospital wo ho anka ko check up so dey anya hwe kura no trimester bia no 3 months bia no in the year check wo ko check up and na faith homeopathic clinic adwin nipa no se screening na ekoso no bra ebia na yare na eboboba unim yare bi won so create mbetena ni padua ni mbe na symptoms ne mai symptoms ne beba no na ebekun ebeba no na ebekun ubehu symptoms na obewu eti adenti na huntumi kan bon raso ye ho na yen screen ni hu se yare we beba maame hwe ho ye papa hwe ho ye eho na ye de aduro ne mawa eto asi wa adwuma na ade bia wo kɔ no obekɔ ema wa adwuma ne nya wo de ema moto wo ne nya wo de wọ́n sẹ́ sẹ́ Johnson ẹ̀yà ní pampan di ẹ̀kyiri Johnson ayẹ yellow Johnson kura ọ̀yẹ̀ ọba ọ̀yẹ̀ bẹ́ẹ̀ma ọ̀tí sẹ́ ẹ̀mú hyehyẹ́ ẹ̀mú yẹ ọ̀yà bẹ́ẹ̀ma bi wọ̀ Krobea sẹ́ ọ̀kọ̀ Johnson yìí ká ọ̀bẹ kẹ́mu no adẹ yẹ Johnson ẹ̀mú hyehyẹ́ no ẹ̀ba na yẹ ne yá wọ́n yẹ infections nyɛ infection wọ́n bẹ́ẹ̀ sẹ́ wẹ́ẹ́ ní nyinaa no wasa akọ no akọ yẹ over the counter medication self medication na research and studies am yẹn sẹ́ self medication and wrong prescriptions no ekum nipa kura kyɛn yàrá náà aba nipa ne so no. Wow. Enti adenti na ato fabra faith to me particularly Krobea mambo number no ne ensa to bobo mame MTN number ne edidi dwuma no 0244 58 38 59 0244 58 59 That's it go line here 0275 96 94 14 0275 96 94 14 na Krobea mamka se muni ma dia e fere pa obo ho asebi yakọ nipa mu obi esere obi kasa no no kwa yedin aye frade bi halitosis enum nka obi wo wan san ketie obi na no akadem ha nyina e kwa another romantic ke bet sent ne kama bia ti se nipa no bo se olusu ne self esteem kwa so hu se nanum na nka no enye papa ayo unpleasant won't me nkoni pam aden na woto no bra faith homeopathic clinic wo bonsi ebekuko mu no obi wo ho na o dry mouth nanum ntaso nhye danim tambia na nanum awe ayo condition kase betima ma halitosis no omo hye no so omo smoky more no etimi yesa your medical conditions obi wo ni kidney damage and ni kidney ayo malfunctional
etimi de saa de ne ba onya diabetes a etimi de ba tini yɛsɛ faith homeopathic clinic Krobea kuku damfo na gu o yɛsɛ bra good wante oyare na ankase ama oyare ni sure tumika bowura hɔnom na ma yɛ akyira kwan no kumase yɛwɔ santase ahenema kɔkɔben pɛ ɛkyenya mboa yɛyɛ adwuma saturday frɛ number no na sɛ ani kan adeɛ ani kan adi aba yɛyɛ special appointment okay obi wɔ hɔ a due to ne busy schedules no ontimi ɛnkɔ hospital no ontimi nkɔyɛ check-ups regularly but faith homeopathic clinic safe frɛ yɛn wɔde wɔahyɛ yɛ time ebi a doctor mɛba time say 12 mɛba time say 1 ɛna mɛkɔ break 12 ne so a bra busy a yɛayɛ sɛ dɛ doctors ne yɛdɔɔso yɛbɛnya kuku dam baako a ɔno nko abɛhwɛ wo ɔmo aka na ada doctors ne nso hwɛ wo sɛ yɛ weekends koraa na deɛ hia sɛ wɔbɛfrɛ doctor mɛba saturday doctor mɛba da sei bra faith homeopathic clinic yɛde nyina gu akwam Krobea mpɛ wei wopɛ dɛn akrafoɔ nyina nkɔ abuya junction Santa Maria takrade fo etie nyina mbɛkɔ Anaji police station hɔnom Bogos no ne mpɔtamu wasa baabi ani maamefo ni nyina mu mbonra old asida boga abronsan no na chi hɔ pɛɛ koforiduafo nyina etie bɛkɔ land managers road Poly junction hɔnom sɛdeɛ mekan no Kumase ɛwɔ Santase ahenema kɔkɔben Krobea detox no so da so kɔ so yɛdidi yɛnom yɛ home infections right mu toxins bro no free wu nipadua ni mu na nya wa hoto mo Krobea medase Dr. Bismarck nyankopon hia pa nso arafo faith homeopathic clinic ene anuanom ye koye no awia yi sabre ya ye kasa yi papa no wa kyerɛkyerɛ ye papa no akasa ama yenya ye ho ntease de papa no aka no de aka eye te se wondin no gidia namone a yebetuo ne ne wɔn mo abompu se bɛyɛ bibia bɛyɛ fine enti sabre ya wasɔri obɛfrɛ 0244 583859 ɛna 0275 969414 frɛ saa number yi na ne fiti fo nkasa twɛ me na mentwa be homra apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma genua wa bi abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Enti me manom pa fie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so we Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejode nkrato ya. Chalice my food. Obi benya wa na free ade e na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule e na selenium e na wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke e na de na pos waye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan nkyemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa ni mu sana diabetic theory no so boa woni a enya esikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food di abane ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omanyi mu encrin woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Mira, yes my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me.
Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ade minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Yɛ ama nɔmɔ ama kane sisi a na mentimi nyina me nasoɔ no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Ɛfiri na ɛkura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma. Ɛna ɛtumi sɛ saborɔ nso ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi nom bio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wɔn a na yɛ. Sɛ nansan a na wo complain wapɔ so. Wo sisi ɛne adeɛ yi. Ebi na mede twitwi ya. Wote si yɛ yo. Sɛ wo de Dawood ointment etwitwi na wo mɛmene 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na yɛ twi na mɛmene. We die twi na mɛmene. Ai, twi na mɛmene. Wɔde bibia so firi sɛ require mu. Enuom yɛnu yi ɛnyɛ na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodoɔ na mu. Hyɛ no nso sɛ aduro yi nyɛ ma apemfoɔ, abaatan a wɔma wɔn manufoɔ ne obi a onya mfinhyia dumienu. Bibia ne afrɛ 0244886437 and 02016871717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Me maame ma hyehyɛ me paa o. Na me papa nso uso no ma odi wi. Ɛna ɔmo wɔ hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyinaa yare am ye ho kura dwiri yɛn. Yɛde ɔmo kɔ fie. Wɔanya Faith Homeopathic Clinic anka abɛyɛ nsi yie paa. Me ka me kyerɛ wɔ. Na ɛkwan a Faith Homeopathic Clinic ɛfa aso sa ɔmo yare no. Ke asa magic. Saa. Faith Homeopathic Clinic ɔma bɛn papa. Abɛfo mfidi efiri India. Na yare ne hyɛ hene. Ɛbɛkyerɛ asa kyerɛ ho adura yɛmfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na aduro nkitinkiti bi a sɛ wotafere ho a sɛ yare ne stroke ɛnam yare honam ani ɛnompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja de yan ɛmɛma yɛ mmerɛ wɔn pam nyinaa wɔsa ho yare wɔyɛ acupuncture ɛsɛ sciatica ho yare nyinaa wɔyɛ detox etwi fifiri nipadua ne mu ama wo ho tɔ free sɛ yɛmfa yadeɛ nkɔɔ nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wɔn abɛn dodo branch bɛn na wokɔɔyɛ no ahenema kɔkɔbɛn a wɔbɛn Geomas Company eti mu nkwanta no so hɔ a wobɛhu Faith Homeopathic Clinic signboard sɛ si hɔ kakraka wɔn numbers ɛyɛ 0275 96 94 14 ɛna 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic wujidia jonkwa owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon ho bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoye abuom anwem afrom obetu ne ntentem firi se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye bi koko sisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus se wo pe phone accessories bi te se batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pa hene no se me mwatira kwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 ena 0241709636 choose simple plus
eno ne papa no. Hello, me did my medusa. Me dedusa clinic ano. Esan Otek FM OCC games ninti. A free Saturday ekokosi July bosume da itwato. Ye free health screening. When se indipedua ye nsi sentoma. Enti brakuma so magazine micro gold anum behwe wumpom. Ghana stand up Kumasi warm up for the biggest corporate championship OTEC 102.9. Pain the pain, the pride of Ashanti at the Jumedia Tundi OCC OTEC corporate championship Egwakoim. 8 corporate institutions and for the Agrokra. 1 trophy, the bragging right. Who wins the ultimate prize? Mensia Prisons and Star Granite and Marvels and William Hospital Limited. UTAG KSTU. St. Louis Staff Enterprise Live, Ashanti Masquerade, Anase, OTEC FM, UTAC, KNUST, Donyima Steel Complex Institute, UTAC Amsterdam, and Efredi Agro, Saturday, 7 June 2025, our O24 AstroTurf Park, our Dichamso, and Efredi Agro. A good year be Nebekoso, Ebene football, Owari, Lud, tag of war, and then Yakika Umbibre, and Unti share Sami Mendano, Esanse, Bayo Jankasa. Sponsored, Mamia Dusa, Ma Dancini, Ajadu Bites, Genesis Media Production. On Loose Kitchen, Brabedi Di Peche, Clear Park, Abuju so dead, any Danny's creation, your one-stop fashion destination for high-quality custom printing. OCC 2025, Aro Kordo Ankasa, or remove. South Pacific sponsor Jumedia, Momadia Frey, or 0247-995160, and I say 0547-982256. OCC, OTEC Corporate Championship, Ojana So, Aso Kumo. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, Arafoni Areshe Mwadama Yakoya Yaba 102.9 OTEC Asem Beba Dabi Jumedia no Ena Wasungusua Ena wiyai utie din kan tena semami ansa. Ena wiyai all signs so hweye. Na ena wiyai eye the HEPA Plus program. Wiyai Ebenage Herbal. Ya onom na di the fearsome tray no abano. Na Dr. Ben ya mo awodapa. Mayborn. You are a king because Mayborns are kings and queens. You are also a king. And now the fearsome tray no eye drua eye dupa. Uniada sani a wutie mie. Emma wabemummu enam yadie nunti. Emma wo were nho enam yadie nunti. Mana moto na hwehwe onkwa wa hoden akira kwan. Se ya de enam de yade aye wunti wasem a wo kan se enya de so obekọ baabi abio. Enya de so obenum aduro bia bio enti de besi bia nsi eye abususem emfoa no nkasa mana monto na wura baabia ye ton ye duro bia na kase ope HEPA Plus Pavi ena Plasmos enro ne ye miensa HEPA Plus Pavi and Plasmos se wunya se enro miensan bi na se ononom a onuada sani wato adi enroi ye wo bia nsuo ye wo bia nso topaye se wunya bi na se wononom na se wo ye obi a suro kunodua yade na de wato fom esikire yade bi na etete wo emoja brosuo mu haw bi na haw ana sebe watenka nyina tekọ ayira infections bi haw ana waye mrepa wompam tafodo na etete wo a akwanya no aba ma onese wo bewuram na wakope HEPA Plus Pavi Plasmos no bi kope HEPA Plus Pavi Plasmos no bi na se wunya bi na se obobo a onuada sani ebeboa ama onipadua no agina brane the fearsome tray ya number nie bibini na wonte ase afreye eye 0542 77 8572 ena 059 1367898 wenya nya sa number dia memfa nya akwadwero onuada sani a wutiem yi frɛ
na wo fra de wo nte ase ne yebekirem awia yebedi dwa enye da bia na sese ye kurukra se ye kokrom ni akwa akodi dwa eto da bia onua dofo yebetena ye fie na ya oda ade bie hianyen na ye dia ye adwuma ena awia yi amene wo kasai ade bia light fam ana ye de plug light emeso na ye yusuo no abapa mo ye ton bi na ye de no eye papa ye de ne bo nso ewo fom ewo abapa mo ha hwe ohia bibi te se phone o pe fridge o pe fan o pe tv eye laptop enioma ye use wo kitchen blenders toasters microwave ene de keka ka ho de ye ntade a ye hye de ye de dinua na ye ade bia beboa nipa dasani wo dada setremu bia no abapa mo photo bi abapa mall enti kwa Google Play Store ana App Store na ko download the app no seseya abapa mall app no ko download no seseya na wo de ewuram behwe wani so ade a wo pe no oda wia afei tuaka na baabi a wo bia no yemfa wade mrew abapa mall eni esa wa akwanya nso se ade no a wo pe no ne boɔ no ɛwɔ soro kakra ohonso ye wa akwanya tuatua ne kakra bia na Krobea mi pe TV tetrete obi nso se me pe fridge kakraka brand say ye wa akwanya betumi amotua ne kakra ɛso ya ne atabiri wade de abrɛw ɛne ɛsan so wa akwanya se wo phone ne ntumi download the app no a obɛfrɛ yɛn number no ankasa waka de wo pɛ yabɔ ne boa kyerɛw na watua ka na ye de wade abrɛw ye number no eye 059 338 6133 afei 059 339 1848 fresa number we na wone abapa mofo mo enkomo seseya ade bia wonte ase ade bia wopeso hunu de esese akire mu kire obia no ye bekire mu ama ho atɔ ene jere na sebafo Yankopɔn hyira mu o madupa mo de abadwa so sese adofo ne ade hie ensuo totɔ na sɛne ensuo totɔ idie onua memma wapomuden ho enhwe ase entoto wapomuden fom de aba ne sɛ bepe Jerinas herbal mixture nanonom Pejerinas herbal mixture nanonom Pejerinas herbal mixture nonom etridi yade ne ntumi ne unipadua so nkodim se tridi yade ne ba onua da sani wanhwe ya abeye hoya wanhwe ya wonum nyina betu ntumi ne di wanhwe ya wonam wanu ani su kyinu wonam asefom aye otententen wutu ato malaria ne kunipa dodo ewe bibre mu ha enti wotena ho malaria no abedi usanyan wabra Jerinas herbal mixture wo ho kona kope bito na beboa wo amwagina brane afei ye wo Jerinas vico mixture ye no nso se wunya bi na sa wononom a onua da sani a wutie mi asebe sisi yade bia bewura wo ye wo bre wo bre sisi yade inti won se sisi yade be ma wo kura de wasemu emobɔ amoa ye mre sisi wa ye mre wo nkase wo ma wo yire ni nye wo ma odofo no mfili wo de bepe Jerinas vico mixture na wunya bi na so ononom a ebedi wasemu amawo enrei oba Oteke FM ha front desk ha ubenya bi ato okokolina keba Gilga heba Fredimens Misty heba Dani heba ni apidanka eho nyina nso ebi wo ho amayeb heba shop ewabo abu station onom na ye distributors of Jerinas enrei won number uhia bi afre no mfamrɛ eye 0538 484411 ena Jerinas heba na ankasa no oba brema UGC baabi a DVL ne wona eho ne yenso ye wo yenso ye number nie 0241 81 4677 0241 81 4677 offers up ma we ya Jerinas for ebeje so ye no be kasa de wonte ase no ya kire mu ama wo ene eje Peter Herbal Center enso wo Kumasi Krobea ye monua wo de fa kaya eko lake wo de fa lake ka now de ka kire mate ne say ubesi wo Feyase Pentecost Junction on Lake Road
wo de wanya si of Pentecost Junction ho fi yase ho no wo be say pragiafo on your right oma pake ka kire o say wo kɔ papa no a wo ya waduro ne ho papa ni din de Eja Peter Herbal Center say wunya ba beduru Eja Peter ha onua oba awonti wasu abre hwe awonti areho a wadie ne dɔɔso papa ne sɛ ɔdoma nkoma amɔte asini amasa asisu o medi areho saa sɛ ya wo pa ne wo hawo a bra wɔde ahahan wɔde bɛyɛ hwehwɛmu wɔ nipadua ne mu wɔde bɛto yɛfunu ne so baabi a wofunu ma wɔ no wo bɛwo a ɔbɛka kyerɛ o sɛ gya o yɛfunu ha menyɛ mu adwuma ma wo na wo nso nya ba ne bi to na so bɛma ebia bibi na abɛtɔ kyemanti ama sɛbesɛbio untumi nyem wo yere Eja Peter Saudi ebra obem wa hyepeme wo ze ojunsogu okra na enkwara ni sufam ebere ya penintem abada ya ntem koye nyasam ketua o Eja Peter papa no oye great senya won so na ye yare bi te se pressure stroke yade esikyire yade bi anase wuntrimu na twetwew bi oba wunsabuo mu anase namu yade bi na bema oba wakote ho sasabronom ne yade Eja Peter Herbal Center papa ne number eye 0543 369993 0543 369993 papa ne Herbal soap no a wode aba no Eja Peter Herbal soap no oba uteke femfia front desk wa benya bi ato na wunya bi nso kodware a eboa ma wuni padua no eye nome kama ensa ntumi nsa no we are Simple Plus phone accessories me chiachi emu adwuma yefo nyina MP na we wonchi anie adwuma yefo am Simple Plus phone accessories nyina me chiachi amo okọ adehyeman ho a na no arofo ne adehye me koje charger ewo Simple Plus ho onsana na Krobea obodwuma charger ni nie je manto na be da to ama me adimia na mi bom ati ase ba secret so ni twie no uduru be poso a free e ka ho bi now na ba ya bi wo ho nanim te pa nanim te ni ya fa konwa kora sa serve me kama adwuma yefo nanim te enti hwe wo ba beto ade ehiawo na ye te yanim kura ade ama wo kura keke no enya asem ketwa Simple Plus for the yes ade no me hwe se wo pe phone accessory de ye papa onua enhwe baabia fa wani kire Simple Plus phone accessories Simple Plus phone accessories Simple Plus phone accessories yaso ye ne yamienu ba ko wa de hyeman wujina Dr. Caesar ni mu hwa wa de hyeman a ne nhwe ni mu directly opposite Dr. Caesar wa de hyeman hwa Simple Plus yaso ye kese ba ko eni yaso ye kese ba ko nsu bio wo kejetia wujina kejetia Dubai gate 2 eni mu hono directly opposite the kejetia Dubai gate 2 honso yaso ye kese ba ko na hei ubetumi abetu nuoma papa yi bi akoton na obetumi abeto ne nkronko enso de afiri ha se wuhyi anko afi a wo mu piepia de bi a busa enye Simple Plus de ne bi ento na watunefo aka kire nse kokotu free Simple Plus ho ono ne de no na ye papa ono no de ne ye pe se wo pe charger ye original na ye papa ye ne ton o pe power bank batteries o pe headset o pe cover protector iPod o pe hands free earpiece Bluetooth earpiece neck Bluetooth ni nyina no ne papa no Simple Plus phone accessories na abenya bi free ye number nie bibi nie na apeso ne di hon koma frɛ yɛn sisi ya 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 0241 70 36 96 unya fresa homa we ya beje so ya no be kasa de wonti ase no ye be kirem jataba asem we ba wanim no matese yesi akwada no wa ankasa oni akwada na kasa akwada no kwan be na afa so awunya ne kasa free nkodu ase ho yo na ma yenche tifo na
ye ma o makọ abamra Asem Beba Dabi so ojo so akwada no okuta boy no phone okuta abrante no phone kwan ye fa so yenya ne ye frɛ boy no ana girl ne peke badu ne phone kuta no ekuta ne girl okay enti o peke ye na me den kraja ne sɛ me pese me ne badu kasa na oba won frɛ number ya frɛ ni na o say o wati eyedien ananka oba wabona mane na msi ono akwada na ebusa osa ono ana ehia no no wai na o so wo kosoro ha sisi a okone maame ho nti oba obebona mane na me hwan na msi o de number ne kire nso on fra obehu nipa kro na me danas nti me wie na me frɛ wo maame cause na me mse o call maame o said I get ne kan ye nti me frɛ maame no na maame ne say oh what moto so nti me ma ni si o si obe frɛ me nti be 2 minutes no frɛ back no say eh dey asem ana me so me de say badu wo nchen no so woni mi nchen o na ma baba bi ana me introduce me ho ti hu ye no aye din na o say ne ban kra woni badu na me so de say no so woni badu na dey asem na me kire ne say maami bi di asem bi aba ha ne babadu abefa ne ba ne nete akwala no ne hia one ono no na akoye maami ni nti ye bona mane na woni badu ni nyina e de akwala no aba ha Nyankopon ya adom adwoada no so okay obeba na mum ne ba wu sesei a wokọ mochire e de na akoto baabi nti obesere se so okoba obekọ fie ho na woni badu ni nyina ade yenye badu na fede abe badu ni nyina one ne baba ya no e wo ho no ontimi ntwa ye ntro wo ye konfo akwara abaya ne de one be ma neti te konfo ntwa ntro ene yese edanase ye ne kasa wie no okofra girl no bo na mane ye ana girl na afra yen ne ba ne number no Abigail yi e fra yen with badu number no ana o say ye ne ya police for na say ye police o mona mo be che be ma no me nyimu why na e ka say Abigail say akwala no 15 years no na me say wonyem wo 15 years ana wo dwane free school ana wakọ na be ma no one be ma kwetena akwanyem anu me say betumi emra betumi de wo boy natum on de wonyem na me say wafu aba na o say ono se no sitie no onso ti na fu no nhye da hu nti on de wonyem na Monday no ya kan sa ma me na bona mane ti Monday no ombeba hwe na me say okay Abigail mami baba na e no ka say wono na e ka say ya kire me oso wonyem na mimi bisa months dodo no se month de won tumi ncheke bara wonyem na me say okay ene ebe hia onno ene ne kunu no ene na ase ti ya frɛ na ase no omo nyina Monday no beba na se ya ombeba se ye wie ye na o dimdika sesa ne niema na pu a oba ne maame ho enti me wo ho na maame ne frɛ me se ya frɛ ne banana ya frɛ wo mo na me se wo ye frɛ no na sei na kosinti Monday be hia na o se ye ne o hu se ne ba na frɛ no na be bi owo no o firi ho ba obi ni be din komo ti Monday no so ye na maame bae e frɛ konfo ba no e frɛ na o se ne papa nso asa ewu aka ho oh ti se na ni dakoto moja na ni etutu aka ne nsem ti osre yen akwala no kura no waba abedru kumase a wone maame nchen a wafrɛ a wosu waba bedru enti nke no ano no na me se da bi o aka akwala ono ne ba be ma no e pese ye ne one be ma ne nyina ehia ne ye hunu ye nti akwala no free school no wakwa tena wo no so a wo ye obi de hie no na o ka kire ne sa akwala ne se wonyem o ka kire no na me se oba no kura wakwanyem wakwanyem akwada no se eni eminimo frɛ maame ne maame o de frɛ conform maame na we de ba ko ho na obeka kire se ne ba no kura no o yare na o yare adwum yade a ne ba na abodam o ne nam kwan ho a mo nim ba bi akwara no wo bi na me se wa free nkodu ase ho no mo anyem akwara na abodam by force na we di asem na maame nso okay jo kana me se akonfo ntwantro sa de na okọ no ya maame bofu ni kwan se o ka sa asem o kai nkomo a odi kan ni yedi ye ene de o kan un se sisi a difference wo mu obi a ono no e wa adwemu yade na modern akwa yare sabia
mo gya wono nko ama ono nko ate no ene oba foforo eti a wanyem akwadaa no onyim ninsem asem ne de o ba ka kire se o ba na bodam mo hwehwe na kira kwan enti de o ka no won komra bim na yempese ye be ya obenya ma enti wo wen sisi ya ye me be di ye kasei ye di nkomo ya ma frɛ maame no wo se ne ba ne wuo na wo wuye ne eduabo ne duabo na wo mu no ono ye konfo nipa na ono so bo odua na omo ne efiri mu no ono so ada wan no so ye konfo nti omo mienu ye mpese omo mpese omo mienu bia bedane nti omo de akoba bi foforo a omo hwe duabo ne mo yi na me se ye be frɛ no frɛ ne maame so betumi akasa awura unim sa oba 15 years no wafa afro minimo mpacha mpamcha 15 years itumi nyem etumi yes sir 12 ne 13 nyina metumi 9 years enti obada ka kira so onyem obeka ne fio no o ka so onyem timi da mi hu ide dise bia hospital ne beko ne hu tobo oba wo fie ho na anu yi oba be ka kira so onyem na won so ka de na kira no me wan kan kira mi wo dem ho ana wo kasa sa ma frefre mi sa me mra se mu na mo ba be chi akotum de menyim no wo kasa wo fio onyem enti wo ka mentimi nkire Mame, na oba we no ho. Jane life mane. Mausi. Jane life mane. Jama no na de ono apeso de ne life ye no. Onfanya yi. Oh, Debbie. I tear for yi here aweya. I ba ye konfoi, se ne ba wu. Ne papa wu enso ansa ya frɛ no konfo ho te sɛ ma ha na konfo ma ha papa me mo ha wo konfo ho te sɛ papa me je so ati afada sebre no sa ho yɛ de papa yo ya ma ya konso why ya ma ya ko kuse ya ma ya na wo ba badu wawai da sibram pa chom kin kono yika minini mi afa ko mo baby ayi na ne tobo mami musa we na boa me kakra akwada bia ba betna wo nkyɛn ɛna kakra ni a ye frɛ na abigre bibi sa wo ho papa edie ni nyina nyankopo ani ntwan kontompo da bi si da medman me ye ntwan kontompo kala akura no wa bai ni kwa sa na me banegu ana miwra paati am frɛ me akura na bidi ho nam se ni afa ko enti mi nkyerɛ da dia me ko yam kyewa me ko sanyam papa ni paati ani dim me ko na akura no wona busa ada na wa ba ha o papa be fawo o ma me be fawo me suma wa conference pa wa ba ma ka ni sa do ko na ha na ko me se ko sukuu ni wie na wo wie a ko ba wa akura na wa be wa na wo ha me sa papa ba de wo sia me aha o ba be wa na wa be wa de ko sukuu wie sukuu no ani ade nyina e wo wi ase wo ko sukuu a wo mo bo papa me ma ko sukuu de me mo bo papa papa me ne wo kura ikawe me kan nam tare a me ma na ka sika me ne nyina ko wo so wo ne me nko wo be ko ala me se me ne ko nya me de ne ko papa me se me papa ho abeni akoya tu ne me nko ama ija na kwan ma me be ne ja na kwan ma ne ko wo ko ye ana ne ma me frɛ me se akola no wonyam enti akola na ba wona na ko nti wana fanti akra na benje fa na ko hospital nti wana na ena di akra no afka tira me sana msisa enti di akra no ena no me ba ne di asi nti no me fa akra no enko hospital mi aka tira me ni ko ehun na se akra no to wa to ma yi mi ho enti nchire enti akwala no de wankasa no wonka nkyerɛ wo sɛ wonyem nipa acho da bi o ma me na so wonyem nti me fa kwa ne ko hospital enti oba no de sese wunim sɛ ɔwɔ nkodua ase wa na so oni wo
me party o me ntimi nkyere me ni nkyɛn na me phone so me kuta ba ya no okay say o kyerɛ sɛ o baabi wa ho enti deɛ wakan yɛ ntwe nwunu bebree na emomu no saa bere kɔbɔ no miɛnsa yɛma wo nwie na wo mfiri hɔ kɔpɛ wo ba no momfa ba ya no na monkɔ kyɛke no ampa sɛ wɔnyem anaasɛ wɔnyem ɔnyem deɛ a ɛne yɛkɔmfoɔ ohu so wo ne wo ba moanya mutira didim momfa akwadaa ne mmra ne yɛmfa ne nhyɛ ne maame nsa na mmom sɛ wɔnyem deɛ a na kyɛ sɛ hɔ no na asɛm no wofiri ɛhɔ ɛna asɛm no aba na afei baabi ɛsɛ sɛ yɛka no yɛaka afiri wate enti megyaa wo ama woayɛ deɛ woyɛ no na wowie pɛ yɛbɛhwɛ w'anim na ɔma no a yɛde frɛ no sɛ ɔbɛfrɛ yɛn na yɛhunu saa deɛ ne sɛ sɛ yɛyɛ kyerɛ sɛ akora yi watew so yi woanhwɛ ye na kɔmfo akyina bi asɛm bi kɔsi a woanya asɛm kɛseɛ o woanya asɛm kɛseɛ woanya asɛm kɛseɛ woanya asɛm kɛseɛ enti yɛka ne sei no ma ho nyɛ ha na deɛ wokɔ a yɛnsa nkasa wɔ hɔ adɔfoɔ abranteɛ no ne maame kɔmfoɔ ɛna yɛne no kɔ kasaayɛ no Shadrack akɔ aba akra mejo so na ho te say nyame adom bibi ekoye okay yeah dio we are say abrabo no no ebon sem dos bebre and now we are Dawood Herbal Hospital mi wogidie se ehɔ yɛ dwo akra na nansen so yɛ mamo ya akɔ ade a ɛtɔ adwuma wura ni yɛ mamo ya akɔ ɛda adɔfoɔ nso ɛbɛka adwuma wura ho ne mpanyimfoɔ ho ɛma a wɔkata ne nua nso akyi wɔ sɛ hwidɔ bunku sɛ wate ɛnɛ yɛhyia deɛ yɛhyia deɛ ɛden bɛto yɛn deɛ nanso yɛfa to yɛn ho so sɛ yɛabua nipa ne nso nkoa deɛ yɛbɛyɔ wate aseɛ enti ɛnɛ Dawood Herbal Hospital fa yɛwuram brase nana ma yɛnkyia tifo na yɛnkyia social media fo nyinaa na efiala sɛ de wadi kaka no asɛm kɛse yɛto yɛ papa doctor na nyame ɛboa yɛ ma adɔfoɔ sɛ de nana mo ba yɛ ne wɔn yɛ frɛ chichi ne bɛnkyɛ yɛ ba yɛ ma bibia yɛ kama yɛde obi ase doctor sɛ ne ni aso abro so ɔsɛ yɛla yɛhyerɛ obi a mpaebɔ ne ahoɔden obi ahwere yɛ bia no nyame ma obi ansankan na kɔyɛ Friday so de Juma time no yɛde mpaebɔ ama obi a ɛti salamu alaikum kɔmɔ obi a wa alaikum salam Herbal Hospital gusu bɔ adwumaden akora ɔpani bi ba hɔ nra na papa no ɛberɛ a yɛde ne ba yɛbɛyɛ sɛ 3 months nie yɛde papa no ba yɛ ne stroke na papa no ba yɛ no akora obisa na asɛm a ɔhwɛ w'anim sɛ yia ɔhwɛ n'ani da w'anim sɛ yia obisa na asɛm a sɛ wɔhwɛ w'ani na ɔno ane ba korɔ ɔka na yere ho ɔde ne ba yɛ no ɔba bɛka kyerɛ doctor sɛ adeɛ no ɔmo de papa no akyiaa na deɛ aduru no so ɔmo anyɛ biribi kakra bi abusua bɛka sɛ ɔmo yi ɔmo ani sɛ papa no bɛfiri mu enti doctor de ɔnyɛ deɛ obɛtumi deɛ bɛsi biara no ɛyɛ nyame asɛm ɔka wie no usu akora ɛnura papa na mu aba hospital ne ho atɔ no powerful ɔne ne yere ne ne ba no powerful deɛ di dance wo nim no akora powerful ɔhwɛ papa no de wo a wasi ayɛ kama na ɔbaa yɛ oduru OPD wɔne yɛtete hɔ nyinaa no noa kasa kyerɛ ɔmo sɛ yɛde me baa ha manhu baabi a na me nenam ɛnɛ Dr. Dawood ahwɛ me ama me ho atɔ me papa no tumi kasa ɔnante kama na ɔka asɛm bi ɔse asase so ewei ɔyare a ɛna ɔkae ɔbɔfo papa no kae no ɔno ahu so ɔyɛ asafo bi mu panin president wɔ asafo kɛseɛ bi mu ɛna ɔkyerɛ sɛ ne yareɛ no ahyɛ aseɛ deɛ ɔhu yi na sɛ na ɔpa yaresɛ nti baabi a nkurɔfoɔ ma yɛde ne kɔ wurawuraeɛ no na nka nyɛ ne pɛ sɛ ɔbɛwura hɔ ba na ɔpa yaresa akora nanso ne nyinaa ntimi anye no sɛ Dr. Dawood aboa no agye ne nkwa de a wagye doctor di ehunu sɛ nyame de tumi ma nipa sɛ ɔnsa yareɛ sure obi a wotie saa bere bia na ebia na ne de ne yɛ stroke sɛ de yɛ kan abusua de nakwa ani da so ani hɔ obi kra yɛ n'adwen sɛ papa ne stroke na wanya no de
ye twen say da kwa akoma ne bete na busua hye date ye de be ye yi ne ho ado but asem a me kan say nipa yare a on e ka nim se obewu nipa wu e ka won ho akra nipa wu a enti enne se nipa na ti ase na stroke na mo ntimi nkasa sebi nano na achia ne nsa na ne fa adwodwo ontimi nya hwe a fa ne brother wo de ba hospital sure Allah shafi nyame ne yaresafo o de adom Dr. Dawood obe na duro obe kasa obe nante good an ho beto no amamu de aseda ma nyame baby obi eti o take fem bia no stroke ye yade e kan wa wan hwe abusua mu no obedwen se obi no ena obi a ne dihye bia nya stroke bia be di adanse ye say stroke ya adwen mu ya renti no e kan nipa na setena ye different yeah ai ne ase na se obeti asem ase anase wode no otimi ya ade bi wan hwe obeka se wuja na manewu ba nipa ho hia enti obi a wotie ye ne dihye nya stroke no Dr. Dawood se fa na bra ya so ye ne wadwe so krapa old Metro FM building mu ahwa de ye adwuma joda kosi memenda oba bibia be ye kama ebi ane de ne nya nuru stroke ba diabetes ne pressure se moja broso ne asikyire de ka bomu a ena di stroke nyudwe ya de ba obi ada diabetes nuru so be se 10 years ni boso mi bia okọ onumawu ba de yare bia nso ni ho a nyame de kan nipa ho se yawo no no wo saa yade e friend diabetes o san de akowum so obi adwen ye ne saa on se sa adwen sure no mra Dawood eba hospital edru ba bia obon se obi piniti me kosoro a edru ba bia na aba fom edru ba bi nso a na edru de edin oba nyame de ya resettle me de ama Dr. Dawood eya bibidro e na ode ye adwuma enti sa wo pressure wo soro wo BP e wo soro anase diabetes no ode ye na ye type 1 na type 2 ye wo ma bebre nso a owo ya ansa na wo nya diabetes, that is gestational diabetes. Uti aude to anamombra. Obi ekro na asebe udidi afacha me diabetes ama ekro bi etu no enko. Ni yemia obi tena ka mu a na ne nase atata. Akra obi da na jo ajonso mu jonso. Ojonso to aso be de ho. Yeah, lady bi oba I was a doctor. Unhu pale mi yusu a. Teseri a friend kuraba. Doctor abaka se bucket. Obi dey your bucket. I tell you. Hey, doctor dey beti na bomma. What? Ebi bro. Hey. Edru na dwonso ana wo se nipa bia wutimi da e na wakoma ye adwuma yi. Ema sorry anopa a wonya ahoden. Okay. Enti ba bi obi etie ye bia no ontu anamo no mra Dawood eba hospital say ye diabetes say ye pressure. E mema ni bebre o mema wu. Enya adwuma na fa ye diabetes ne pressure. Especially penifo no. Akra arehu. Na bema oti ase. Na also bema na. Ade nya adwuma. Wanije we. Wanije we papa bi oba ye na ye test ni your diabetes and your pressure. And a doctor say, "Eja bibia be ye. Be treat you. Ni wi bibia be gina so." What you say? What you say? So ni kan hwe no mema say. Hey! Yeah! And so when do I have pressure and diabetes? Also na dey you free ba. I say, doctor say no gina so am pressure be bafo. Hey, mema bro. Mema bre. Enti bema bi a wuti ana say o monitor on social media. That is how bema wu kra da would eba hospital se bra. Sure. Ebe peja. Sure. Yen ye frey apejo. Yeah. Akra number is 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Fra Dr. Dawood no be kasa kama. Okay. Ebi na oba bi nsu tie ne de ne awo. Awo ho aye dia ma no. Oh. Omra Dawood eba hospital. Okay. Oba eni daso ho. Sure. Aware mu nsem ene na medru ba bi a enye nsem nyina na ba ma na betimi aka na radio so na TV so. Enye nsem nyina na oba na betimi aka. But edru ba bi a na oba ware ba ma na se awo ne ma na me ma na depression nyina akoso oba no.
yɛteɛ ne sɛ sɛbi aboa bɛrima ne foro ɔbaa na ɔbaa na nyinsen sure but mɛrima ne bebree wɔ hɔ a yɛtumi ne ɔbaa ahyia mu dodoɔ bi yɛpɛ bia nso yɛnkwamoa na wuwu entumi nyem maako na etumi yɛ bold etumi ka saa asɛm no obi frɛ me na anɔpa ɔ sɛ doctor me ne ɔbaa na aware bɛsɛ 8 years nie ɔde kan nyin ɛna adeɛ no sɛ enti yɛ tutu ho anamɔ yɛ bia but adeɛ no sisi ampo deɛ ma bio kra yɛkɔ hospital bi kɔ yɛ check up yɛ ka me deɛ but me deɛ me de me masɛm kata so ba doctor nya me yedim man hwɛ ni ya ɛnneɛma bɛfa mase me nso mɛpɛ basa bi doctor magye wedi ma hwɛ TV so mate adanse a yedi metu anamɔ aba enti ɔbaa sɛ yɛ awo atu anamɔ bra obi ɔkɔtwa scan no yɛse na wodeɛ no biribi wom gye sɛ yɛyɛ surgery oba da would ba hospital a surgery bi anim surgery sem bi ani ho dabi sekan bi a meka eya bibidro na doctor de be ma e bi na fibroid no obi de aye na fibroid ne surgery but tumor no e wo mu na e form omra da would ba hospital ya ma na duru e be shrink ne de no say de otukosua famu no emu asi a ye nya surgery bi a ye mfa de enko wuwum eya duro ya akra abibidro no nti na mo si duama yaresa what you say akra enti womra Dawood ba hospital eno de se oba agi se oba se bi watwa bra sure oba wontimi menstruate bio ana oba accidentally bi binti ni womb oni womb na wode eni ho ena Dr. Dawood ntimi mwa no e ma ne ntimi mpa ho de otie ya woni saa hawo no on the untu anamumra and found a hospital samako ubia yes artificial planting examination and fa obada would eba hospital ebe pound bibia be kama ebe peke e mwada ho akwada no nso awtimi se wawo ba ne ho de ena obada would eba hospital na doctor mu wedru na wonyem a osan boa akwada na ho ban good ekopem se oba no bewo afa no ho afa ne ba e ma bebre nyem a e ana niema bebre ne di akire but said ye duama yaresa no nyame e be fa doctor so aboa no akoda de ye di twato akra e infections enam yare sei e asem o ye nam ho fe enso bebre e wo sa hawi de ya ne obi a wonnim se owo sa nam yare bi but the ohun ne say ebi odware obetiti ne ho saa wontimi nyare nsuo nwunu obi tie sisi nsuo totoi eduru nsu tobra na saa ho keka ne ba otimi titi ne ho saa odware wie bia na eba enti okodware a there is this lady bi ba ho oso okodware a no asa nkyene obi kire ne so onfa nkyene engu nsuo ni mu oso doctor nkyene de madware bi ena nkyene no nso ekọ ni pedua ni mu a enye enti baabia wo bia so wanya syphilis wanya gonorrhea wanya chlamydia anase bia wanya genital warts wo de brada wo de ba hospital enya pane men fere wo ba ye doctor wo ne doctor ankomodi sure doctor enkotena baabi nka oba bi wo ho a wo na emma nyina free sa infections no ye be wo akwada bi sabi na akwada no na bosu akoye basa bi infections e hamma ne mema guys abai ne ye wie studio ye wie na obon se ye pick course ebe nyina doctor me pedro ebe ma me be ma ye kese meanwhile unso we infection bebre na mfa ya hwen ko ho se obaji aduro ukoji aduro ba bi se ebe ma ye kese na se infection na ma obe ma no so te a eti se to ho inside na ye fin na wo hohoro ho akra aduro na wo nom ye kwa okay na di enti na aduro na wo de onom de for ba no wo nom ba ko a ankesanka de aka nyina wo num bio enso da bia wo no oba be chi agize okonom aduro eno kire se how bi wo ho sure brani yentu ase ma Dawood ba hospital ye we adwoso krapa okay old metro fm ho a oba ye adwuma adwoda ko simemenda doctor number ni bi 0244 88 64 37 88 64 37 akra Dawood ointment in the crame hey okay ene Dawood 360 fatwi ne beko afei se wo memene a
360 capsules no dia oba bi free sumai I said doctor me nua ba na de aduro no ma me what you say sisi na minim se be ma sisi ye na ya Christ me infect no wo mpa so I said no nim okay I said doctor aduro ahomate meti ma yi nka che na me nua ba na de aduro no ma me ame no e de we ni bi twitwi ye tua bi no I said doctor why aduro who say akra papa no na ne wo phone no so sa media mi sisi bi ehia oh yes na mi dware wi a me timi Dawood ointment no uni ma bi am ditwi is ya chi e ho nya na do that hospital cry hesa no ba ma wu a what you say wa na ya sabia this is here yes eti oba bi ya wo ya bia to ointment no na capsules no ointment ni twitwi ba bi ya wo Dawood ointment Dawood 360 capsules baby at no bia Ghana baby number no bio 0244 64 37 fra doctor no bekasa akra Monica sir on this note nyame inshallah yes I'm a happy belated birthday meda senso nyame kwatenten ya hoden ami no mesika ne mra bebre ami inshallah oni wa bedwafo ene obi a otie bia yara se menso da se at of fonia this year Dawood Herbal Hospital ene yekoye no yankopon hia Shadrack Dr. Bano ena wie wakasa mame ankasa ewura me yade ya wote ho twen de obeba ejeso krapa edane enkane na metro FM ni wom no saa dan no amu a Fred Dr. Sisi ya na ne nkasa 0244 886437 unya fresa number we ya we na day awodadie mu nchia enkomaw akwadai udide ohene baba immaculate abresika ohene baba awiai wanya afeko edi aka onfie ho princess o papa ene nana sekire nkwanta bisa otoso miensa ahafo sekire krum hene na wiai o papa ne o maame se wanya afeko aka onfie hoin osire nyankopon hira na ho bambo ne nyinkyere ene ne yokoduru honhom no se ntoso happy birthday to you princess god bless you na wiai mesaka na me de akyerew se ya Bolivia Enterprises so ewo Sofulai alignment oni multi home no edi animhwe yen na ye di future life nuane no abedwa so boa adasa enuani vitamins ni minerals amino acids omega 3 inulin selenium energy protein fiber ashebuma de ye kan se be kire wo yadiem yemma waduane aduro ni na nyewa hoto Sofulai alignment oni multi home edi animhwe one number eye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and the Volta Drill Limited ewo Kumasi Krobea yemu daban ene main office ne wo na wie wutie mi adofo se wuni super wo fi a wasemu emobbo adwuma mu ho wasemu emobbo mepache wukuro mu ho mensuo hu hia wo enti wo pe woni ebetumi atu nsuo na watu nsu papa edi amawa eye Volta Drill Limited for eni betumi ayese adwuma we kama pa adi amawo e babo ho drill ndia o ma ben owo experts en wo sa wo mfidie ya wode ye adwuma wa man kwankyen fo bia betu na problem abamu a fra ye ni emesiesie ne kama emfamawo ye number ne ye 0244 299520 and 0266 43 2210 3p garlic mixture no eyadura piwak natural health for eda this aduru we yaba no nuada se ne awutie mie ma wapom de hu hia obeda sore na waye mre ensese basa aduru yi wunya binom a natural garlic wum entibuwa memuja edi afrusa na kama 3p garlic mixture obra pressure nam yie o cholesterol wosoro we immune system nim function yie saa ne to de bi nso kra no ahonho no onua komisi e ba kolna ke ba dan ye ba eni ba bi eto nu obia na kasa wo pe 3p garlic mixture na wono no mo a ebebo wa for further inquiries fra ye 0248 92
8824 ɛna 0201 000021 onyame wɔ hɔ hebalfoɔ ɛnso na de basa herbal capsules no aba na basa herbal capsules yi topa ye wei no so oye obi a wonya yefunu mu haw de bia wo yefunu yade ba efie gya dum obre wonse buo mu yawo a wote to de bi kura wo mu ne yie wate ase infections bi tetew koko binti otutumi pai obre sabe kwabrane wo be ma asore enso ne sense ho ne wre ho a ho ne ho kope basa herbal capsules nanomnom na wo memene a ebe ma asubdua befie ene ye wo basa herbal ointment enso se wo ye oba tan a se nkuima bi men asabra asram pampers rashes no entosi ni ahohye ebi ntumi nche akwada no basa herbal ointment wa maame obema kakaje hawo oseye bi ate adura nipadua no honamu enka bi aba wo honantemu apropro nipadua mu yawo unya basa herbal ointment ni bia wawie ebeye ni nyina anso ama wo na ba bi eto nuo bia anso kwa basa nu pay ubenya bi ye number eye 0244 267725 0244 267725 and ready fie herbal center kumasi Krobea ye mu Krombosie red park and ready fie herbal center yo enu anom Dr. Mankwa ne da no papa ne waduro surunku bi a eye tremu adwuma me ne wo ka se wanya haw bi wo wutimu a wo brɛ bra na papa ne ma waduro sa tremu haw ni nyina abekɔ wakɔti nemu yade bi emoja bruso bi ana etre yade bi osa na asisie mu haw bi suruku yade ana sa waye mrempem unse buo mu nye awurade fie herbal center se wonne papa no hia ɔse ba bi atokro da wo nipadua ne mu bia no duro bewura ne number ye 0241 093915 afi 0549 2066 33 and a Limbo Wave Enterprise out of Limbo for and a more 10 tissues no abega some bacho so ko jaso now pe tissue bit is a ru ana say ma tissues a hodo mu use wo kitchen emema ye de ye enuane me ye mi stew no a me nyame mortin tissue wo ho a enioma pepa bi esese mi nya tissue bia no eye mortin tissue na me use enti mesraw se wo yo bi a orane restaurant wo yo bi a orane public toilet ana wa ufie o private hono per mortin tissues na fasi wo o kitchen hono what ya say eye tissue a se wa ni pada se ni wo use kura de pepa mfifiri ana wo de pepa ho bi use tissue bi a wo de apepa ne ho awie na hokeka no na sensansan bi gun mortin tissue ntesa mortin tissue si eye moton te se maame sebe nene no eye moton te se papa na futuo no saasi bia wo hia bia no mortin tissue gayu what ya say mentina Ghana nkasa adwuma ni adwuma wa ha baji bi koton o te traffic mu ti ro ni tissues ahodo amanfo ton na ye mortin de a ene ye beto enti wo de bra ye nchen ye wo krofrum kumasi krofrum ya ye ni shinola ene di animhwe ye ben IBMNJ yani ani akofa fit life natural mineral water nso aba it is very pure, it is very cool, it is so refreshing ya sheda sone so eyensu papa se wunya bi bugu wade so a enti dwumadie bi a wudi a woto nsafre nipadom no eya ma fit natural mineral water emramu bi wawie ya number ni gena frey eye 0550 115013 ena 0595 850042 offers our number we ya wawie obade a chame awie bram na first mami en sa wasemi hu se di akora na nyem according to the jataba frɛ no di akwada na be ka kyerɛ ne maame sɛ menyem na munya no wanyemu yi ebe kɔwani kakra be kɔwani na watene ya piga odi bi be yaw na wahu nani ubatu piga wanyemu yi hwe ubatu samia wanyemu yi hi obo bra akra asemo asem me de menan share wura ya oti enchen yim empaboa mu pa otum say mu ohye
papa we ka se nkwada enipa nsia na se ba ko aya asodin agya ne netena wo ba bi e tro ne se hwan na wo enwan waha na mu ba ko yira na wonya adi okronkron ho na won kwehwe ba ko no na won fa ne ma ojaye nya ye wo ne nkasa ye mu kire se eduru ba bi na wa tiatena wo ho na kan se won wuye na wote ase no emoja no wo ye die ben ebe kan wo sisi na wi ase Krobea Asante kotoko se wo ba pa wo so nim batete sa be di obi kan se wo ya abasha bone ena die obi ani ho ya ankade wo hwehwe nie na emom se wunya akwada bi se ya obetwe omu papa ama na hunu se ampa ama wo hunu se ampa obeti oba bi nka hwe ensem a ekoso akwada mfie dumiensa edunan enkadie na nka wo hunu die na wonim anto hwe ne ekoso okwache no ba na ode ko waba na okọ na waba na okọ sisi akra de wo kan se wonyem ene so de yensam aya na omota aka wonya aka se obehwimu ne de obeka ne se wonyem na wonyem so de anka menka be ya me de papa why not ka be ya mani jipa na mesere se wonyem ampa ma amene ne abrante na wo mo nchen no omo hwe yie no omo anka so omo se no omo mane ngo ho na ko se no ko fam wu ene omo mane ngo ho na wo ngo na wo hu se ne awote na ofe won sha ase entete ne ba no na nyame moa na on de ne ba ne de wonya akwala apa menka se won se no onya akwala apa na wo hu se akwala apa ani akwada bone ni mienu ensunsun ya ewo mu akura on se sa nkwada we mu sei no eduro ba bia ya na ye eniema mienu medwe ni mienu ebetumi aba se ebia na enye kwa eniema bebre sa de sa eniema we ba ebogu akwada ne so ani so na nani so en hatu ebetumi aba bibisa ebi nso wo ho a na ya akwada no adwen eni ni jimi nyansa ye wo jimi nyansa wo wo pani no wo tu akwada wo di nyansa tu akwada no fo no no ono so ka ne nkwasi adwene no aso ne ya ne se wo akwada bi anim se wo nim nyansa eno ye jimi nyansa di akwada yi ye wo bi ti wo maame se menyem wo anya amekọ manum aduru awu ani ayi nyina eye ne se wo nim nyansa eye jimi nyansa enko wie papa enti akura senia ya kana na awura no papa no a konfo no one ne ba no se wo mo kọ wie ne wo mo kọ yi a nyambo a adwoada onso ne nsa yanka so onfa ne koma maame no onfa ne mra yen aha ne yanso yenhwe ne ebetumi ya aboa ene ebeka yensa na se ne ebepe obi na wa ye hwehwemu ama ye se eye ebia odwan a ode ne nsen aka nkyene ana se eye hunhun bi na ta akira yenso ebehunu ni a yebeye enti so obi tie yen ana se konfo no etie yen a omo ma baayo ne nko ba bia omo mfa ne mra efia ha no munyamboa na omo ja ono nko akra no okokọ hye baabi fofora konfo wanya asem enti na meka se mo nya no ma ne nko wanya asem omo nya no ma ne nko no wo mra na omo beduru wi a yenso yenim kwan ya befa so akra me da ase menso me da ase eja kwa me de beche me ene na machia elda kwadwa sare a wo amakum traffic edi amaw na machia mobile money ge na ono nso wo sa so masala chikasi yi nchen ono afi bigi nso ne master na machia omo nso ede amaw awia yi ba bi a wutie ye mfiri ye bia ye ho anyankopon